Eyasam papa aso frakata chiama kwata na bisia kafata fra bema no agro ne form agro de hu ene epobobo pata bri Asem Mpe Nipa jumadie ena sabre yaduru so no na no so papa ho sima enkron ewo Sompa 93.1 Sompa 93.1 na me kan wo se uko Facebook ene YouTube no a ubehu yan no ahwe enso ede afiri ho bronya bosom ye toso ensia no ne da etoso enkron enene 9 June 2023 krupo twedi apaba se yadom wakutwa nso ne nanka nsuo wono ene boss adai na sefri no pa ana sefri dwoda se yante atenka boni bia na yeda so atenkwam emoja edi afurusania na ye krupo twedi apon eye nadumo Anoti said your man for any aje eneno na esefata se ayeye adwum ena yeto edema basayadom dwumadie wei ena santeman agiatum na Sompa Asem Mpe Nipa no yaba yakan ye ho hey ena obeto omra samwanka sa ena odifo pokwa David obetenenka oheneyire maame yaboa akua asuama bronya Waya abrewatia ono obateneka ewo dwumadie we so na eduro fiada sano a bema usu kantankankan kuma woni de hye no ya na wotrasi fiada ani apotwe no duru bia wompre kra ekoba jase sempremu bema ka producers no eno tie fiada sano ya na nani abre efrise deputy chief producer ekoba jase sempremu nana ya mensa abrampa watafrija wono na ye bonkum hene na se wona di bonkum hene no echichi fidie ni fruma ede emame na dawroma na oteyenka ewo chichiri ene pincheye enya asem ketu akra banso ne jesi akwaku yeboa eka producers no na se wuko MC awa Buffalo Soldier waje ho aboso Buffalo Soldier waje ho aboso bema 10 gram no Buffalo Soldier se tawa media company se ko so akon wo ba bia sa brand esile wosi so wano ne ade ni begina akono efi se duru ba bia kro bia sante kotoko se di onim tuo no ena duru ba bia de gina kire pon so eno ti no Buffalo Soldier wo ye bema 10 gram so ba adwuma mana behunu a bo se yes wo so wa ye na wana ka kire me se wo fo so bema kumasi nyina bo anu ko wi askwa na ochirechire mimu sentia kumase boano a ekowi askwa no wokeka anyoma bi bom kakakra bi se koya convince me kakete Buffalo Soldier no se wo won number na hwe ne status no so a ya na eso efe eso akono nyoma bi ode totototo so no hwe Buffalo Soldier onye ni paketu akra wo so wa yie na kachire enso ewa ha kachire agorani desie no kachire ono na eduru baabi a ofiri kroketuam eneba adwuma ewo kurom no kachire yesachire ni desie ba we efiada saa no enche na wo kɔ wan kontemu a ka betu agya no kachire ono no so wo fira kwantuom na bantu twa ticket ena waba adwuma wo free fancy no so etwa ticket ena eba adwuma hwe ukọ ba bi nya troto na ade ko na twa ticket ya akwantuo na utuo David enso ebo adwuma ewo Sompa TV na nsanya ena wo wareye na ekwan ofa asunya oba no dako mefre na mana chirichirim efri se onimlaye David Adame koto sa manfo bi di David ho nkomo ena metema so na sedi omusi ka David ho asem no abrante no nimlaye o na asem we no odifo se kiki no na kwa be na wo David na nsanyen mata kra de ye ne ni firifie no ho na baaye o David akonta se ka no betua kwaku David asem na meka no David asem Baby momu de nyemi ada odifo ka no na me ne enya adwene bata ne afa na mahu David
enye me hu na ba bi kaka na emi hu kaka e ho no na me pese wo kyerɛ me se ye nua ba ye wo fa se bi bia no aha na wo ba e kwan bi so na wo ba nso na oni mmere onche na David no edin David na dance no ehu timi ye bibia na kwan bi so no madika aka che o se wo po ba na nya ne number adwuma no wawie mu half 50% kete chobe ma na kan ye wawie mu enti enye mwanwa se ebi oba no ye ni hu bibi se ye nua ba na oni mmere ko oba ya obewura ha na obona adwuma na okọ na me kroma nso ni David din gomo pen enti no otwa no wo se first wo kwa nwura mu a se kraman wo pam obo esi twa no anti o wa be tira o anti otwa no na asem ne ye kan o ye fast se me nua bi me ne gina soro eni ye nyina hu oba bi anyame abode ye se ye kwakoka nsem bi a kira na ekotu no fo ajo steps you di free so conform no and we are make market the 3 seconds they see from the 3 seconds wo bomu papa ya ogina fom nam se kai uduru no waduru ho unu aduru ho eno na be mo hu se ewere e wo sa kwan dem hana se ewere kwan dem so ni ma dey friend ewere bi ni ba ewere wo ho nka se wo batopa ma bi nto nwe se kwan na enwere mu a nti David asem ne de ya mfa ne sa na so ya be kan se onwa ba sra so a enna so nti ya da nyame ase se wan kwa nante anya bi normal basa ne kwa so no de haya na watu ni domo ene ni mire nti mire ne watu na ye na mo ya hia wo mo se eso manfa so so na ase ne ntre ane bi nka ye nyina no to abadin David na mama wo se ye nyina kwanta so ntwamani nenso hwa na esi egyina David na mama hu si ye nyina kwanta so ntwamani nenso hwa na ye gyina wo mo bɔ adwuma wo MC ankrofo no wo mo ye adwuma papa kofro buofo mpa ba ma so keto me yipabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni tifosuo me na mete adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekɔ bɔhyɛ asase so na ba ma wusu kanta krakatra se na ono no sese no minim se otaki Mr. Jenfield senso so no wone ka chiri na ekoso dia mintumi enkyere ayasem papa wo ba TV no so amobehu no wa hye ni coat na wode ne che no so ahye maka chen se otaki dia wonto ne bebere ko ka chiri no ba bia one nam no pam na bebre ka chiri no ono o bebere wo ka chiri hwie wanya ka se che no wo types ka chiri juma dia we Asem Mpe Nipa enafie bibia wom omna samwa na kaye bibia tumi esi. Thank God it's Friday ene ye koya nim ye koso no na ye kaya tiefo nyina se Asem Mpe Nipa no Sompa Asem Mpe Nipa no ye ba ko pe wo kumase Asem Mpe Nipa no Sompa ye ba ye no afe ene bosome kakrani ena Asem Mpe Nipa dimrika baba Cynthia me papa wa fa se wo jama se tabre eno ka se sika da chechedi achi a prebifa se sika da chechedi achi a prebifa ne kodi ponko ho a wo komirika griga sana Asem Mpe Nipa ya ye hwie ba bia ya kodie no ya de da ponko achi ye kwo obachi ye kodua ya chi futuro ye ne ye kro no Asem Mpe Nipa no yaka so na yaka asisi sama po menteme ho ase eno na de beda Asem Mpe Nipa ya pen pomasi bre na ye de emaw asundua bua no na ye nomro asantemam ha Ghana mem ha ene ewiase afa na nyina enti abogafo no enko YouTube no so YouTube no Sompa TV Facebook no enso ye Sompa TV Ghana Sompa 93.1 Bosha search engine subscribe na share na afoforo hwebi na wotie bi emfa emfiri ho omna samwa impom te sen Oforisuo Nyankopɔ adaroma bibia hye ene fie de na kyese Nyankopɔ ne yede ne ye unse na wotwe ne nsem bebre wom obi abɔ ne hotuo obi abɔ ne yiretuo obi hihyi obi yetu ohene bi ni nyina ye nsem aka nipa bra bɔ ho a kyese wiase na hotra edwuma ye du pa kyese ntine free na wotwe dwada besi samre yenka bayifo bi asem wa yaka esu Nyankopɔ adaroma ohwe so ya no ne de kasa ye no
omani nchim ye mene e de kasa no oma ye ne e dai ye true to nyeba sa tinese nyankopon wodo ye pa o ti nyame ne ye diniye akade aka akade sai akade aka sai se ye hwese amanfo agya pade kakaka oma ye hwese nyame so beto ye nsem ne atima ye bi so ye nyina ye nsem ye nu ye nyina ye nsem ye nu asema ukama maka asem bi enna wo usu ti office wo so manim se ozofuzu ti abrabona na ye boro madam for George opamade o ai tech duliponia ho wo se optimu hwesa wo se kwaku ye nyina yensa ye mienu de denti na bi kwa jabi tienti pa na bi kwa jabi na so ni nyame asem se maka se yesne bi ebi so ne ye ndi enfa ne sa sa na ba de atemu damra ne nyina yenko na bibia ntwatia dodo funu mo ye nyina yenko bi ne bi nye de a ne nsuo se jaw me fa nyina yenko di ofio di otua ka ni raso na nton bim na asama sa pokwa Odivo bom te say obla ja tegnomi aboni bi anim nyame ti ase tegnomi aboni bi anim ene me ba adwuma no pa no ena ema mienu bi se omo hwehwe nyame difo no wom ho no ya ena me se unyamai enti me do number ma wom so ma frɛ dia ne wo hokra be kase bi ni ho o de bi enkasa sa me de number ne ma wom ose there was so difo Osei odifo do kasa enwumre no ya asemba ya to boas tina yo odifo a me nhyada nye bone sa ase de wosusu me wadawroma ase de kwana mane ha no nipa bia mfo so ya na ohu se o na small boy bi ba ho we reverend me post no sesene de no me chief mua en kabi udi anya so oh we so a small boy o dabi e wo nyame mu no nyame mu wo yes enyini mu nyame wo yes wadawroma etoda ohunu oya sofo pani nyone frame oya sofo nyame na frente ya wonsu enye oni na ye adwuma oni nyame na ye adwuma wadawroma because office akura medium de ma akura me nua panyin o morokwa no sebe me fama ne sane kwa de no maka akire o ne kwasem de kwa so na ye panyin but uchi producer am de ma o to ahwede no me hwa so atotwe de ama abrampa no I will tell you I tell you chance so to me chance and no can bro fu bi na mi refi and no can bro fu bi no di Nyankopon kata kraka empom te say Nyankopon da roma kakra bi na ye ne fie sa no de o wa kakra bi na ye ne bia kakra nyame ayewi omono entu eye ma o ne ti de nyame ayewi na kakra ne sen utu da bensim yanke kanko utu nyame adaroma wo be 5 bedrooms awe ye wi pacho me na me so o se fasi me be kanu na nka o chire do se de me chire nya de me ni beje hu nya de me ni beje hu nti o pe wa daroma so se akura swag Nyankopon fa cho ye fudie so TV so sa o free ututu ozu eka otade crazy that's am you my frame ye ka fudu afo ye ka fo chacha nyamre wati e de ore be so so no opan bo so e ka o se asuma me ka fa nu krofo no ba bi o mo bo ba na mi o na mo no ehu ewurade Nyankopon na ahun za asem we me ka se akakra na ye no no kuru akakra na ye enye enhye eye de na ensi me no ya adwene omna samo anu akra nim se akakra na ye me no ya adwene eni ade na enwie peye sa enwie peye dabi enwie kra na me asem abusa me no efri no akra mantumi ana me bebisa ubiem se ofusu yi ma wo mono mlam wadawro o se ofusu yi ne nti abrabo ne bo an ye bo no ehọ no madwene ho amen esi abrabo a yebo nti enu ani ana anu an ye koye o na wo sori anopa no adwale so wo bekọ adwuma na woko se won kọ so na mo sa na wato abura ya no awe na ade asa na onya banku bia no akọ na ade ewo bia na ade asa na wa koda na ade ache enti abrabo na enu anu no ana ne bo an ye bokọ no enti nana enduru ba bi ma ye nkopie gold bi ana se just ye command so eyo dabi entumi nkotu galam se no kra ba kope na gold no de se so takwa so a enti eno ana ye namu entokwa na esi buase no eno ana ye goyi ablabo na eno ana ye namu ni nyina na ye bokọ no
Man to me a mo brana mo bi ambli mu me. Oh no cry ba ko pe. Ablabono se man to me a mo bi ambli mu me. Se enkodru ba bi ma yen kotam gold bi pa dia. Because se enu an ye bo no a mehwe efiti se me start adwuma. Me ye adwuma saa still na me hye huhwe ne dia. Wo da 10 so. Me da 10 PM. Anadwo. Na ablabono me nya sure se eyanko ya mo bi ambli mu me. Because ye wo me na hwe nka me ho. O ti ase. O koso asa. E na won na se yen. Ti ameti hwe. Betumu se me ho odini chen wo bi. Manyini chen wo bi so still say nipa no wiska che me. Me ti ase o. Ana yisi ebusa nyame. Ana na nyame yes a. Na sa ana na nyame yes. Se wo de yisi ebusa nyame. Omunai sika yi a ye kan obi tumi kai sika sa no wada na to bia one city a wo de beto nso kuraje so wo bisa wo nia na na no ayede ye nyina so aboso me nkro na ana se ne se ano ye gise ano ye wo nyame ho me se ehiaw wo bobla ne se hia wa kosisi obewu a ebe ya nkanyankopon fa temu nchew no okay mi kuro ma santema pon ababa wa bi ewo daman o ka se Asem waka kura na sisi ensa firi madwini mu no na avreho o se anu yie no uhuna se anu yie no o se wawurade ho yemu sese die na anu yie no eya asem kase pa abrowatia Ofoso bema me hoye ye de aseda bema nyankopon ti de wode ayeye ni obi veteran se na okasa kakakra minim de open woni wiase na ablabonya no na abona ka pese o dia na pese o wansa no wu se wo bobla wala nyino hu na dia wo ye na nyene na se wa yire na ho wa yire si oh wonim obi a on the field o so dia onim ya no ye pa na ya amanfo ehu ye pese ya de beto so asenu onim ka atwi okay onim ni pa ye tini ya no ye no onim de obetimi no ya ne kase jese e bia ono no ne de na different from obi dia o ye okay o so no na wo bo no why aye papa no asisa o ya de nya papa no asisa no na no na wo ko no nyina no o free for so ba de jese na dia so de nyina na po bam ja no e se wanya fame na radio so mema no ofo so na o so mbesa me kasa on say ye nua mema no mo ti radio so ya na ma dodo na ya da wo mu ami pa mi ni ma de krontia ya da ko me se me bisa mo e die ntia o se ye nua mema no mo wo media ni mo no se wo ye buffalo ye mema no mema ni general in general mema no buffalo mo na ni titu no bi ya na oti TV so te samono ade to ya na man ya da mosano kwankwa no yesi busa o ya bi nti ma mi sa o se me de ba bi amede me se bokokura me nche se bokokura mi amo ya mo se sen me china feature ko me busa wo o su wa se no enti bisa nei ma no so ti wa say wo ma ba ya da wo yere ya da kama what you say there some fire way wunya aketua pa wunya fame baby anan bia jawsu se me na ma jawsu wo de me na ma no wo class no odifo pokwam na woduru ayi ho a Dubai ho a difo nam sei kwam na wasna ka me nipa atoa ana o so de no ho me na take am me ni ma de ko ti mi ro me glass no e ko soro na ne ho no wo fom etu aya eja usu yo adam mi free go kro eni passes me kan ye ro mo ko ayo fo na yo mo ta mo kantan krankan no da bi fita mo no mo kantan krankan ma tre mo ko no e paye na etibofo bi wo kwan mu ho se de no mo si ye ba ye adwuma se de no mo si bo ajausu na odisu yo obobo abepepepe na
Eti dia go se me am dako ya ma mi misawai. Dako mo kwadwene wona munyema. Dako me. Eti de nyame ane de onka se Ebenezer de ode abeduna se da ene wo se ye de ba Nyankopɔn tie de nyame ase ye be ye adwuma. Okay. Chuma dia we eduru fiada ye hwe na stress ne ye release bi na yakohome abadwoda ni abegyina ye naso Sompa ema katuapa Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre enefie ye kon ede akoye nim no na ye busaw se wo wafutu sem ene sei efiada sa ena ye de eba no wafutu sem ene sei ankasa na ene Osei Aboagye mafutu sem a mede eba ne se mema no mesese munso mo akumam ememe wo wiase afa na nyina koso anso makumam na san ya posini ebo madwo atuo wadumi ena mede afutu sem eba se emema nso wo mo akumam na minim de nti a meka kire me nua no mema ema no Nyankopɔn do mo beka ye ho no omo beka ho amana so na ema no eduru babia womo ya huhuro womo ya wo se womo nka ye ho a enye yew nanso so no se eduru babi na ya hu se de mema ye si ye ma ya hwe ye yensem pinu a ye de bim ebetumi adifo enuti mem nua no mema meka kire mo se munsomo akumam efri se ema no sebe praduasa nyame no kura ni wom ho akono papa enti no eduru babi na se wo ya bema aboasere wa wo hwe ne kese ansa na wanwini buo yentie eye pa ena futu sema mede ma mema mewura ho na mitufu yi aboasere wa wo hwe ne kese ansa na wanwini buo empempi womanfo bi ta aka se ya hwe ofufuo so nam ansa na wahwe enuti se wo ya bema na se wo kwa wade a hwe wo so na hwa wo de cut your coat according to your size na wo kofa oba ne ho ofa wo a se wan wono sekaya ubetutuo wan wono sekai ubetutuo efri ba bosome enan ebani wafo ani krankran awudi semu a emema yema anu tie besre mema se emma no ye no omo na ti wie yase wom ho fe no wom ho ahomete wom nimu a enye yie wom pam je nefo no nanso so no eduru ba bi a yemfa nhye ye trim se awade eya adamfo se wo hwe ade wo ba no eyew na wo susu se ene wo mfa wa na akoye ne ho ade fa ne koma na busuafo pe oba bitna na wan hwe yie sinia wieye ubehu chale wona wadi awu bosume miensa nyina kunkum ma no yemu se wo mo se wo mo di awu ni wieye no bonsam kro ba ye no woda so ne wo mo nanam ana waja wo mo kɔ amane woni abai na ediesie na ka utumi da wo mpa so o na ka utumi kɔ unwuma so ena wo dadam na obi na ehwe wo so enu ti mema hwe maye mema nso wo makumam ne ma no o ma ya huhuro ni awo se eduru ba bi na ya hwe wo mu yi a dachi ankwama no ba bi ye beda no emwa ye kura enti mema hwe maye na onso wakumam oba no obetumi de adi eya de nanso so no awade eya adamfo emu betumi ate enti mema enso wo mu akumam omna samwa wafutu sem ene sei ene fie wafutu sem ene sei me sorry ka kanti fa cheme ayo yanche ya tifo ne ya hwefo ma hwen free adwada besi same ya ye kufi do mu nyina ase o mu nkutekuta yesa Oforisuo wafutu sem ne sei ene tiawa kakra bi na meka ache ye nananom
ahemfo sɛ bɛ mo tu du a yɛsom wɔ mo ɛnɛ mada no ma bi adwene ho ɛnura free bɛyɛ na wɔtwe mmienu asɛ bosomi yi kɔ yi enoma bi a esisi no in fact yɛda adwene ho a me mmom de makoma mu de ɛyɛ me de paa wɔ kwan bi so na yɛbɛsrɛ nananom a yɛsom wɔ mo madika kasa asante adeɛ mentoto asante ase emu eduruma bi a ohwɛ de yɛ nananom bi bɛyɛ yɛahemfo ni bi bɛyɛ a ya na eduruma bi a na busa ho sɛ na wokura ne bi a sɛbesɛbe wobɛyɛ asante yɛ dɛn anaasɛ wamammerɛ kora ne wamaneɛ no ɛne sɛn because yɛsi de odi akyire ne sua de odi kan ɛnanteɛ tia na eduruma bi a sɛ de obi kosi hene a ana de obi kosi akonnwa so a nsɛm bebree ya na yɛde ne tra petom yɛfrɛ bibi de petom ya yɛtu ne fo sɛ me mfa nsuo nyina manum ɛnkasa nkyerɛ sɛbe me kuromfoɔ na mpanifoɔ ya nso ame ate aseɛ sɛ sɛbe ɔhɔhoɔ ɛne yɛde ne kyikyiri kuro na ebeduruma bi na wobɛhwɛ na sɛbe obi ɔyɛ hɔhoɔ abɛtɔ asase na saa asase wobɛhwɛ na ɔhene wɔte kuro no so no ɔno signature wasan ma me Oforisuo madwene ho asase mente ase wo ne nyinaa nso esika wagye we ɛbɛyɛ dɛn paa na sɛbe hwɛ Oforisuo first paa sɛ obi bɛka sɛtia ɔhene paa no ɛnyɛ yi so wo ka sɛtia ɔhene pɔn a sɛbe tete no wuti ne edi twa so ɛnɛ yɛahemfo ne bi ama sɛbe akwayɛ sɛbe nkateɛ baako abɛfra ne nyinaa ma me yɛ dɛ yɛ progu na so bɛde ne abɛn sɛ nti yɛhyia sɛ ya na sɛ nafie yɛ tufu de a na me tu yɛahemfo ne binom afo sɛ yɛbɛsrɛ wɔ mo me makasa me so ɔhene yɛde wo bɛdi adeɛ na wohwɛ na wonua wɔtena akonnwa no so no ɛnsase bia ne ho na ɔkɔɔyɛ na wobɛdi a na wofi sɛ asase nti na wobaa mesrɛ wo nkoswan ɛma mpanifoɔ ne mmere nkoswan ma mpanifoɔ ne mmere because the mimi woni sɛ ɔhene biara na yɛasante ma ɔhene biara de bɛsi adeɛ biara no anya biara koraa no wabɔbra ebi ti aburokyire obu okura na sabe yɛhwɛ de nsɛm because asante adeɛ yɛhwɛ de nsɛm oduo na yɛde ama ɛnso yɛahemfo bi bɛtena konwa so a Oforisuo su kɔnoma asase ne yɛayere no okay eti mesrɛ wo hene a wobɛto no wunua a wobɛto no a wɔkɔ no na asase a sɛbe ɔtɔn ma obi no sɛ wo se wo ba bɛgye ɔno nko asase wo bɛgye bɛ 800 million 500 million ansa na watimasi a sɛbe ne yɛ pam ne yɛ de noma pa ne nyina ɛkɔ nkran yɛ wo ti yɛbɛsrɛ yɛahemfo ne binom deɛ ɛkɔ so no momfa deɛ asie yi ɛmfa nyɛ sɛbe o sɛbe nyansahunu ɛne suahunu sɛ adeɛ wei me nua bi yɛ bi yɛpani anaa yɛ nana wɔte soɔ no wɔmpene saa ɛti sɛ woyɛ ɔhene na wote so ne saa nɔma no woyɛ bi a mesrɛ wo sua ne gyae na ɔhɔhoɔ ɛne yɛde ne kyikiri kuro Paul Kwabena wafutu sɛm ne sɛn mafutu sɛm ne sɛ susufa nipa ho nsɛm ana nipa ho adwe susu hyɛ w'adwen mu esu fa nipa ɛho asɛm susu fa hyɛ w'adwen bla ɛtɔ da nipa bi kura timi group yi ho meeting ade wo yɛ bɛba no mo yɛ ma nipa asɛmasi o de mfa mo kwanya example kakra o ade wo yɛ abade o sɔfo mo ma no on the on fan to anya hwɛ na on fa sika kra anya hwɛ sɛ ekoba ne saa adwide wo nipa adwin mu no nipa dwin bɔne tie nipa ɛna bɛsa so a adwene ɛba w'adwene mu no ɛma woyɛ mmerɛ bɛsi wo ne woyɛyɛ susu ɔnyɛ sika no sɛ ɛyi metuma futuo menyɛ sika yɛntie o wiase yɛ hɔ hwɛ na deɛ woyɛ no bɛdɛm sere sɛ ebiane sɛ deɛ woyɛ susu fa nipa ho asɛm ɛhyɛ nipa adwene mu ɛmprane bɔne ntie wo nua the moment yɛ wobɛfa obi ho adwene kyɛ w'adwene pɛ ɛde nsusua bebree na ɛba ɛbɛtumi aba sɛ wobɛyɛ nadeɛ ama no ahye no ɛbɛtumi aba sɛ wobɛtumi ama yɛapam no afiri adwuma mu ɛbɛtumi aba sɛ wobɛtumi ama yɛatwa ntoro bi atonto ama yɛakye no ɛbɛtumi aba sɛ wobɛtumi aka asɛm bi ama sɛ be ntɔnto so bi a bɛtwa atonso n'anim gu aseɛ ɛbɛtumi aba ɔdom makra de ka me nsɔre ɛti bla Oforisuo sɛ yɛnsusu mfa
yennuanom ehu nsɛm anto adwemu a bra ha adwem bebree de be ko so wati aye ni sɛbe ebia de ɔmono hwɛ na bia na sɔfo nhwɛ hɔ iti sɛ mikosu subɔne tie me nua ɔmono pɛ mi gense me do wonamu de ebia me yɛ de tie me nua ɔmono but na nyame mpɛ saa ebetimi akoma tia me enti sɛ de tie bia no obia di kakre ho bia fɛ pakro de ma no ne faso biam la na ko ba de sɛ edidija edidimura nam vosio professor na edidija dimura nam okay katakra ka wofutu 7 say ha ewi ase wo ho no mo a ye yadepa nyenya wo hwani so hu yadepa nyenya wo hwani atete yes nyenya watete na yadepa nyenya udimbo yadepa nyenya udimbo sa ko de mo nwum be fe ne kanta oh no don't hold it oh Mrs. odifo wa wi atrase din there say mesro wo kan blofu bi manenka katakra ka ye koye bre no o say don't hold it okay my sister mafutu no mafutu sem ne say wo ye be ma fatu trim say wo yire nye wunu ba be ma fatu trim say wo yire onye wunu ba aware wo ho na nua ma asem so ye den wo ho saa asem we me kama me nua mema no a wo ma aware me sre wo yire nye wunu ba enka ncha me say wo ne wo yire atena che enti say wo yire abaye wunu ba da bi me ne me yire atena be 15 years 20 years enti me hu ni say me nua ba wo ye saa wo ye mistake wo di agro bi do say kan bedwa nanka yes eniema mienu ena ehia wo awale mu pa eniema mienu eno na ema ware ya ware se mo da mo fa mo ho mo hwe mo ho ene akonhumabo eno ena ma aware ejina pa se be ma wo bo wakonhuma wo ye wasede ene se wo ne oba no eda eno ene ye aware pa na bia me kasa aso me say so obi so ye sofo na edru ba bi na wasi wahu abayiwa bi nti opese wo ye no ho ade na ya no waboa ne mpaebom wakenkan ne baabo ama na woboa opena akɔwe no eno ne aware no entena se enka ntwe me say wo yiri ye wunu aba enti edru ba bi a enakora no hu ne say wunu aba no no wone ne na dabi da emema na ya na etafa ma sa ema oba bi amfa ne kunu so ye ni nua be ma da ema ntamfa be ma ne se we die we ye mi nua be ma da bi me ne na tena che me ne mi kunu tena che nti na emo mema no na ya mo se me yire de se dem sini ne tie no ya ye se obi ni nua nti we ye mi nua ba enti eba sa pa onya sa adwen ne pe asede a esese wo ye na ware nu no na eto sini ena mema ene obada no edu baabi a wo yire ekura no ni hyiamu a sebe mesro me kaya na nya akono eye wo duty say yesa wo ye enti say wo kondo you have to do it esese wo ye e ka ware no ho eno ne ma eno ne betumi aka say eno ne awale ne backbone ni nyina so pa enti du baabi a wo kani no hiaw no akwa ye nua ma asem say dabi wudi agro pe obi di wo se kan be dwananka saa ade we ama nipa mebrebe aware agu saa ade we ama nipa mebrebe aware na ede atọ ape yes edu baabi a utumu say enka wo kondo say wunya bibi better your duty you have to do it esa wo ye e kan ware no ho en kan cham so ne na tena chantie se de ye da ho no a eno an se da ho no ene na ya ware wudi agro obi di wo se kan bedwa nanka enti bema aware ya ware emfa wo yiri se wo ye wunua ba me da ase nana okay abroti ya wafutu 7 say ofo so bema na me dia me wode ma ya dofo ne yetiefo nyina nso ne se to adwendwen ne biku ofo so bema na ewiase ayeden
nti ama nipa dodo na na edwen ebro so enipa bia wa adwen a wode dwen nanso na etoda said ya na ebinom edwen ma ne bro so no eya na ekofa haw e de abre wan kasa ama ebi aka ebusuampo a won ene wonom etie to adwendwen ni bigu wate wonua na anwumre wutie Asem Mpe Nipa dwumadie ohene yire me se adwendwen ekum sunsum wada Roma se wutie mi a meka cho se nya wonko ana ade ahia wo de wo fa mu sesi ano enya wonko ana bi ato wo ebi ato edikanfo ni bi pen enti saba beto wo na susubu ho abonfia na gya pinisie no ene adwendwen dodo no anye sa obeye se epebremu ahahadwa na ya atwintwam apinisie ene adwendwen sa ene bema wakese wudua so ofoso bema ye ka de etoto nipa bi no mewa abrabom a ebi a wa wutie misesie no enka wo de no kra de obefa ne se eye haban bi emu ohadema wo fi se empanyi se emfato hunti na ama prisoni wani areho na enema pina etoto amanfo nso esan se waji wonyankopon wadi na wankasa nso ehye won ho so enti no oma adwendwen no emfa wonum nomu ena wote wo no obi na te wo pa nso no wo frɛ no be frɛ ne be semprensa ansa na nipa no ayese na ni aba no so ahu se bia obi kura mpo frɛ no wo no obi nam na ni da ho pa obi te ba bi se wo twa mukura wanchi ame nipa na ni da wani mpa so ba bi adwene ne wo no edru be se Burkina Faso me so tradwendwe ni bigu wate na nya wonko ana ade ahia wo obi de echen wo de na wo namu no enti me ka cho wo se Luka ekan ye wo ofoso Luke 12:25 no ene 26 no oka asem bi wo ho na enhye agidifo nyina agidie kena na enhye wonom eden na oka ne se mumu hwan no betimi adwendwen de basafa baako atoa ne tenten so 26 ne se na se muntimi nye ye dia adeketwa we ye ti se dia adenti na modwendwen de aka ho enti ni pasa wote ho na se de nyankopon asia bowo na dwempa ya wo ma wo se de osika no wo eye Jeremia no se owa dwempa e na edema wo wanfa saa ne ma ni nyina anhye wa dwem na wa ehu se wa ye nipa ya na se ne titu wa ye ogidi ni enema ahodo ebetimi aba betwintwa wa kwamu enya ade a obenya abrabọ ne tototo saa na sa wanfa saa de na anhye wa dwem na ka se ade kakra bi a ebeba no obefa ne se ya de kese a ebun kanfa wo so uhu bi da e wo wiase a me ka cho se wanhwe ya ubefra tiasefo asase so na eye Matthew 6:27 no so eka asem bi e wo ho na no so wo kire se wase mo nhwe wiem no ma se wongu na wontwa na wo moamboa no engu asan so na so mo soro eja no eyen won wase na mo nsombo enchen won no mo ana se eno ma akora ne Nyankopon hwe wonom so na aboantati akora mpo no enya aduane di na eye ewiemu enniema ahodo ewiemu no ma ya wo mu enno wonom empam wo mu nnua no mo atwa emu aboa no nsa mehye na patate se de ebura na se mo ye de hye apata na se Nyankopon etimi ye wo mo bo mo ho ban a empa he na ye gya no wonwene ye ho na wonhwe ye so na wonni ma ye fa wo ha nyina no wadwindwi nyina no fa to Awurade so na ono e na obeye emfa wunyansa enkasa wo okon no Bible se munja mo kon ne mfama mo no e na obekon de amam chese de otwere no Exodus 14:14 wo no jako ni nyina ma Awurade ne gya brabo ne mu niema nyina fa hye Awurade nsa wonyankopon no nim de ye e na oyema ne ba de wowom sesia no eye nsohwe bread maw ensohwe echi no enkunimdie ene eye niema pa ene befiri mu abente no me ka cha wo se ene anwumre wo hene yire me se to adwendwen ni bigu na adwendwen ni awerɛhoɔ we no ekum sunsum wanhwɛ ya wobɛtwintwam ayɛ sɛ pebre mu ahabadwa ne yenti ofoso anwumre de mede ma yadɔfo nso eno no meda ase okay ekokoban si ani adan yani ahwɛ yahwɛfo ene yetiefo na yabusom sɛ woso enefie wafutu sem ene sɛ 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548
931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Udin baby afrefre wafutu sem and say. Me pato in family. Make us a free tuba. Kenya tuba. Also anyway mafutu sem e ka clear. Mafutu sem ne say e break part. Kwajawo. The question say ele people na I say one obedenyeja. Wo ya diga. Wo me say on the phone and now we really no okay. Adam Osu say what shall we papa. Hello. Hello. My volume of radio set no confirm. My name confirm. When ye? Good evening. My just so papa. But your friend fighting the Casafri Colonel Francho. Antifati ntio. Mene abrewatia eya adwene. To adwendwene ni bigu. Na nya wonko na ade ehia. Bedamase. Bye bye. Okay. Hello. Yay. Ajuma dase. Mediane on commercial official textile by Jiran about. Don't care. Kwa for no Chester to know ho. Bodi anu kura no. Na sikadwa kofi no sukura no. We chresa santema yeda so ginam ye ho dene. The question but penade ba ko se. Pede isi wo show chedi amponya ko pawo. Ase kire nyina na se wo gi hira firi papa no agu asantema so. Na ni me fa kwanya shale check na kira du ga ko business too. Okay. I was for the ball akesium. When I got so papa o ya si na. Na we do. Just okay. And I'm a 47 say. Ababa ya boy en to boasie. Na eyamre. Ya se bra o fe da mre le kan. O so nu. Ke ade wa ko te ni pe bi aya na. O te ndo na from wanya ntem. Na penifo say and somebody who find out it's me say be I say oh babra na be tell babra na say na go pon say e say juma wo yeso ya na go pon say mshira and me buy the for piao apatam nya nyantem so na nenam enuti no eduru babia hello Oforisuo ye ene news ni de se ade u ko wani mpa o Oyibo national. Friday bi ami monitor o. Ajo. O ko wanim. Oyibo yanko. Na ma dana ha kumase ya no. Una obe best news. Say ya ka say ka news pa de ami bompa e o boys obibia excellent. Na ku ponchira. Nyame ti ase. Na mami chia ke edu gas and ovin. Na ene na futo sem ni ya tietia. Yen sua mi pa chew. Ofoso unu obi nya asem na wasem ye do udie ni pa chew e ka bibia so unu ka se bra de ni ye onu manya de ni pa wa chew e ka bibia so Africa for ye ni pa chew ka se unu obi anya asem na wasem ye de na uchi asem ni tari udie ni pa chew no okay me pa chew no di ahim abeboa hello Udin baby afrefre wafutu sem me say Abrantia auto collection audience san to give for Isaiah you afofo abodum na owo ya de kama odifo oko oh hello ogo Udin baby afrefre yewu kwajo kafra the bed of the mistake. O minimo. Na the minimo. Mche mama de nyina. Na de wachi ye nyina. O de so na be obi fun ya. Ayo. Ne ka se special one for first lady. Ayo. Awo dem. Of me come at some me ka at me ke me so. Wasi ye wo wasi 5G. Okay.
na se mi yare abo me ka papa ji o ma se bonko na hanu bonko ana no bi da 5G no mota na say aboa wo pa wo mi yare no kwa na je me fi wa tinya so mo dia no kwa na ni di o ama ho aye den wafutu sem ne say okay mi de ne obi do wa do ni obi do wa do ni bi yo so down na ko wa hinem yo kwa ko ti na yire ensem no so o ba so fa se pe we asem wo ti to yo hia se bo de ko bi efem so a o ba la nke no o ba na fa na se se da be ni de o pa an se for front no o ba fa na o ba nya fa sa fa no no anya ndo fa da be nya se enti obi do wa do ni nan ta se e bi e tintina nkira minya ofo midawa asija se o bakase dadi sebia me do se so e chewa kada no benya me do ntina mi pata uchi ame ndasi baby afrefre udin bidia ne be ma kwele be kata fe jankuba be ma de ai kwele yeah kwele yetie wa futusem oni bibi jeso kan efwa abromatia so ya ntwa jinjene bia ngua Ghana ikura ze kasi ye jinia engwe ide ba ande se tawasi ya twa jinjene du me pem ko ye timi pem ko ye nim no okay hello hello Pastor, good evening. Oba Pama Josu din baby afrefre wa futusem. Me pastor ye frem awade me ka se free akon hafa ma so. Me ka sa asama ka ne ka akire nwa ba. De. Yentio. Me pastor, ma futusem kakra me wa ma agrovet for. Te me tifie bi mu na omoton nsa o. Me ma agrovet so mo be party na omo num nsa. They got not come, young constant. But Musan, there's a moody cook woman. Lady, I put some of your mother responded, says, so moon jai, star and some. And your moon idea. Now, so Bakuba, no woman, no more son. Yes, say, on Bexiso, and on moon jai cry. Uber ponest, I would done our ya, and the only look at us. Erote akwada ya futusem no se adrobafo no bi omhwe nsan no omhwe na omsanom no omhwe ni ye nipa nkwa kura won akwada yi hello udi baby afrefre Osei Aboagye Abagye Sompa nipa Mubarak akosan de fe Boniface ni kasa free kware Kenya okay meso ma futusem enenu me ni se Susu kese kan. Susu diai. Susu kese kan. Susu kese kan ne tuo nkan ho. Eno so e koma provision store for. Ayo. Say Ghana auto pan no tensi dispra ne atenso pan. Enso kan no pan no tensi ne bum. Ye be yi roba ye de ahemo. Say pan no tensi dis. Na mami ya kese kan. Ko chapa no so. Nti so mo futu fem. Ti we koma provision store for no. To su twese kan. Hello. Baby afrefre wudi. Yo evangelist ko do wa ni ka pete bo on ta. Evangelist etie o. Men so futu kakra, men so me de manya ne se bebre on ye. Bravo mo imedi mo biem o de akosene ibia ewie enkumie de ma o tikitu adova pono do o me tene ko se mi asan ma pon o pena o zi na ko tuma bombika o zi so anu akwa ko to ko nti abotre ene brebreo eye edi. Okay, ya hwani e fa last caller. Hello. Ojina so. Hello.
Yes, Sano. Hello? Okay. Hello? Hello? Baby, I'm free with the Wafuti Sam say. Good evening. Penny Pamajo so. Okay. Asem Mpe Nipa Jumati and Asabre was so a good so hello. You made it a master Muduma Pamu. Okay. Moduma Mudiema, Yenya, a foot on the brain. Masama Makami said, and Boo Abonsia. We was as you should be out, we be an a year on. Ben Jino would be the way as a medium solution, dear, dear young couple, as a shaman. Oh, I cut it. Jama Ashafonia Aquaba Eba Sompa TV. Dia Santemai Ajatum Asem Mpe Nipa Sompa Asem Mpe Nipa no Yaba na yaba non so abapa osima duenum enkron nongotwe anesa pronya bosomi atoso ensiane da etoso enkron enene 9 June 2023 Krupo Twedia Mpa Basa Yadom wakutwa nso ane nan kanso wono ena ebo sadai asofra katachi amu akwata na bisi akafanta from bema no agro ene form na meka kire wo se ene dia santima jatum no apotwe no ano den ene papa enu tika kire obi na obi so enka kire obi se sompa Asem Mpe Nipa no wo mo aba no mo ba so a omo aba no vim papa ene fredi etritwa fa babia agrodehu wasi dehu na che se ene no agrodehu bekoso efiada sa no de amanfo mpre kra obete omo asamwanka odifo pokwa David obete nenka efiada bema usu kantakraka agina dwa ema dwumadi eye kama pa wahne ire mame yaboa akua asuama bronya waya abrewati abetene ka odwumadi we so na ekokoba ne sadia ekoba jase sempre mu bema eka producers ne ho womoboa ema ene dwumadi agane na so se prim watafri jana na ya mensa abrampa aduana ba enso ena echichim fidie ne fruma ede ema me wano so eka producers no eho na banso ni de hye kwaku yaboa wano so ebo dwuma ede eboa Asem Mpe Nipa dwumadie no oka producers ne wa wadawroma ena dwumadie wahyehyɛ ne kama na wode atopono so na neye betu ne sre ene abasa na wokɔ MC a wa Buffalo Soldier bema 10 gram no wonfa Asem Mpe Nipa eniagro Dr. Selasen Kansa imamu nyina aye kado ewo MC a David ewo TV onadawroma ena Sompa TV uhu yen ede efiri ho kofro bofum pa bema esuketu am yipa bre na asaya Aboagye foso niti foso me na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so ene de besi ene de besi eno ti ye ka kyerem se ema wo humobro yie pa ema wo mu wo humobro ene mema kura di ma ho adanse se ma ewo humobro na yemfa ne se bema na dwuma asai na empo one na yire enete utimo se bemen wo pempem a enye yie enuti ena ye busa obi bia se bema dwuma sai na so ba ehwe no bosome miensa atembidie emamu ana se bema adwuma sai ye musa se bema na dwuma esaya na woba no sede ye gitum ewo wiase afa na nyina se ema wo humobro abadaye ema wo ma na omukro no ye musa se woba no wogipene ehwe bema no kosi bebo so memiensa ye hwe se atemdidie emamu ana poso emamu ana wei eni asemu a yede ato ya proso ya gitum se ma yede na so kokoba ne sa atemdidie emmam efiri se nipa ho ewo mfono ye wei eni asemu a yede ato ya proso na ye betu no sre eni abasa apotwe efiade bia no Asem Mpe Nipa yede bi brew na ye nyina yesuamu ade se no ebitu wa na se uyiri kodi watem a na gwafa ne sa wei eni asemu a yede ato proso na ye betu no sre eni abasa kansa pian ene kampian ene eye ne
yɛko akɔyɛ nim ɛna fie bibia so etumi si wɔmra samoa bɛma atetere ho yɛnko kɔyɛ nim yɛkɔyɛ nim Oforisuo medase ɛna sɛm na de abande mɛka sɛ ɛkwan bi so no ɛyɛ deɛ Nyankopɔn de ma na wɔde aba na mpanifo so ni madwuma a nso broni Oforisuo ɛna asɛm ɛyɛ awerɛho sɛm paa o ɛna obi bɛkɔ akɔre nsane deɛ nti ma mɛka sɛ am sɛ deɛ nti obi bɛkɔre nsa no asɛm na nkasa asan ka obi ya ɛna aboa obi nso me Oforisuo sa ɛna topic ɛda we ɛbɛkyerɛkyerɛm kakra na bɛsi no ma bi so yɛntimi nyina fidie so nka sɛ ɛma nyina na ɛte saa bɛma wanka wafa n personal yɛkɔ mu ai ɛnɛ Friday yɛkɔ mu ɛduru deɛ so adeɛ mɛmɛka na wode wo ka wo deɛ Oforisuo yɛntimi nka sɛ ɛma nyinaa ɛne yɛntimi nka sɛ ɛma nyinaa nso yɛ ɛwɔ saa yi no ampa yɛgye tum yɛwɔ nɔɔma bebree wɔ yɛakwan mu a yɛne yɛyere nom no yɛa na ɛduru mmerɛ bi a ɛden nipa ho wɔmfoni mpo wa wo nua koraa no duru mmerɛ bi na wɔ baabi na akɔsra no a na wokyɛ na wɔwɔ nkonsa Oforisuo ampa sɛ bɛrima w'adwuma sɛn na wɔyere hwɛ wo 6 months ɛna wobusa sɛ ɛbɛtumi ayɛ tɔɔtee sɛ ɔbaa no ɛbɛtumi ahwɛ wo saa 6 months abere a wɔnka wɔde biara nkyerɛ wo anaa wɔbɛwɔ nkonsa ɔsɛ 6 months sɛmbɛ kɔ ɛduru Fridays ya na nipa life asesa ho yɛnkɔkɔ yɛnim Oforisuo yɛntemra 3 months what is so 3 months yɛ saa na broadcast connect Oforisuo sɛ aba 3 months a madi ka aka sɛ ampa ɛne obi bɛtumi ahwɛ obi just 1 week obi bɛtumi ahwɛ obi just 1 week kyɛ sɛ fire service bɛdum gya no ɔbaa bi bɛtumi ahwɛ bɛrima bi 1 week but yɛn ne depend sɛ yɛnhwɛ mewie no ma bɛyi baako yɛnhwɛ ebi wɔ hɔ no ma bɛrima no ne sika sɛm no saa tam na ɔhwɛ fie anaa na ɔhwɛ fie ɛno wɔ hɔ ɛne wɔ ɔbaa bi nso wɔ hɔ nso a sɛ wohwɛ fie wɔnhwɛ fie no w'adwuma sɛ yɛbɛwɔ nkɔnsɛ bɛdi watam ɛno nso wɔ hɔ but ɛne yɛ pɛ baako yɛde Oforisuo kakra mɛtumi aka ne sɛ asɛm wɔ ne ɛda hɔ no sɛ ɔbaa bɛhwɛ bɛrima 3 months abere a ɔnka biribi no Oforisuo ɛntimi nyɛ possible because yɛhwɛ biribi ɛwɔ etim especially yɛ Ghana ha yɛwɔ adwene bi hyɛ yɛn nua maa ne tiri mu sɛ yɛsɛ ɔbaa yɛ bɛrima sɛ soboafoɔ nti ɛka bi a ɛwɔ fie bia no ɛyɛ wo bɛrima wasɛdeɛ yɛwɔ nɔɔma bi wɔ ɛnyɛ ɔbaa na ɛsɛ ɛtɔ ɛkwan bi so biribi te sɛ school fees nkɛnyɛ mmaa asɛm sɛ oyere aboa wɔ school fees mu a ɛyɛ mmoa na ɔde boa wo biribi te sɛ nkura ho nɔɔma biribi te sɛ paste ne saa nɔɔma no ɛyɛ bɛrima wasɛdeɛ wo na mmom ntaadeɛ deɛ de bia meka ataadeɛ deɛ bɛrima na ɛtɔ na ɛso ɔmaa yɛ ana atam so ɔmo nam na ɛno no ɔbaa koraa tɔ a ɔde ɛyɛ dɛn ɔde bebelew ɛwɔ kwan bi so nti Oforisuo adwene na ɛhyɛ yɛ mu ne deɛ ɛyɛ sɛ ɛwɔ yɛn nua mmaa ne yɛn nua mmaa yɛn maame no adwene mu sɛ yɛsi bɛrima ɛna ɛyɛ efie ti eti bosome mmiɛnsa paa brem sɛ wɔbɛhwɛ bosome mmiɛnsa brem abira ɔnte ntɛsua na ɔnyɛ ho ɛnyɛ possible Oforisuo ɛnyɛ possible na deɛ tie nie wokeka na akosi sɛ ɛnɛ topic na baabi ade nam na no ɔden ɔwɔ no ɔden because sɛ woka wontimi nka ne nyinaa mmom na mmom ɛsɛ woyi baako nso so ɔte aseɛ enti ɛnɛ ayɛ tɛfra hwe aseɛ amutu a ɛda hɔ na de sɛ mekasa yi kwaku concentrate ɔmo kan deɛ dabi wo kasa na obi yɛ saa na ɔhaw ɔsɛ wo point no kan deɛ enti me de mpɛ sɛ meka nyinaa ne sɛ ɛnɛ bɛrima wadwuma sɛe na ɔbɛhwɛ 3 months a masa
dan ya nkomodie bi bɛkɔ so abɔnten ewe na okay po kwamna bla wadawroma yenua man me no motie no ba bia ni wono mo a oni be matia se bo hwo 3 months obekasa ana obedi ate se oni be mratia eye se oni be matia sem ne ye kan enye kosoro kobo ye no adwane sika oni bia da bi oni be matie na wodwuma asɛi na ɛkyerɛ sɛ wodwuma wo hɔ yanko ɛkyerɛ sɛ wodwuma wo hɔ ɛna asɛi according to host yɛ woka wodwuma asɛi na kyerɛ sɛ wodwuma wo hɔ sɛ bɛrima sɛ wodwuma wɔ no wɔ ne wɔ baate a ɔhwɛ baa ɔtɔ biribiaa ɔmo ne chop money ɔne di nkɔmmɔ ɛti sɛ bɛrima adwuma sɛi na ɔbaa ɛhwɛ 3 months a ɔbaa nkasa ɔnti ntasuo nkasa ne di atɛm ɛnyɛ possible can never happen sɛ ɔbaa no bɛtena sɛ wodi 3 months mehwɛ mi kunu na ɔbɛdi di atɛm ana wɔkɔkɔ di nkɔmmɔ wɔ akyire you can happen what are you saying what are you telling me because adwuma na asɛe ɔbaa nim sɛ wone nti fie no woboa no wohwɛ ne kama woma ne gye ba woma sedeɛ ba biribia mehia bi ade ma me ɛne wɔdwuma asɛe wɔdwuma no collapse koraa ne ɔbaa no kakra bɛdi ne nsɛm anaasɛ wɔfiri ɛne ɔde aba mmɔde a bra ɔba bie ne hɔ ne mu a ɔbɛdi wɔtɛm a na wɔbɛka w'asɛm bɔne wɔ wɔkyi da meda ase kaka say beku me na potwe no so yanko nana wadaro mama menchia Andy na King any fee omu nyina wo Danwell Methodist Dichem so Andy King na fee na masachia abrante no ofre ye na edem oyefu so adwuma wo krom oti tuba menchia wo mo pa na nanan bema ohun se wo ho no mo na se wadwuma asɛn ekɔ 1 year ana se brosa na se wo na wo yere te fan a obɔ ohwɛ fie kakra wo ba ne nsɛm na se ohwɛ fie kura na onkasa because ema pa aware kyɛn mema ema pa aware kyɛn mema na emom no se wadwuma sɛn ana se wo yɛ adwuma kura na wadwuma nsɛn na se wo ba ne hu akwa mu yie oniema bi nya ne fɛ o yɛ yɛ ma asɛm ani hu na da krokro aka kyerɛ ne sɛ wo mu afie a ana wo nhwɛ fie da kro pɛkra na ɛde asɛm bɛba ɛma ɛyɛ nipa bi a ɔmo wɔtema ɔmo ɔdɔ enti sɛ bɛma wadwuma sɛn 3 months na sɛ one wo yere ti yi a ntɔkwa bi ama atemdidie bi ankoso wɔno kraa no wɔma amanfo ohunu wuntwuom wonsɛm emanfo nye de ehunu wono kra be ma wo sika to botom enti 3 months wo be ma no wadwuma sɛ wo no oba ne tetepa na sɛ wadwuma sɛ ya aboso me miensa sɛ oba ehwe wo yi akra na oba ne mbɔwa minim krofo bi wo hɔ no mo especially omo mutwi ka kɛse no trader ne omo a ya omo yusu sa cars no omo ye gene ka na ne ka sɛ otumi tena fie be 2 years na sa ta maka ne ye adwuma no sɛ na wo ne ɔbaa no te asetena pa ana wo hwɛ efie a ɔbaa no ɔmbɔwa enti sɛ bɛma dwuma bɛsɛn ama ɔbaa no hwɛ fie da krokra na sɛ ɔbaa no bɛka sɛ gyina bɛma no suban so ɛma yɛ nipa bi a ɔmo wɔ dɔ paa ɔmo wɔ tema ɛma wo bi papa so enti sɛ bɛma dwuma bɛsɛn ne sɛ ɔbaa sɛ ebi ni hɔ no mo de a ebi ni hɔ ɛma yɛ nipa ɔmo mele ɔmo pɛ pressure ɛma ntumi pressure ba ko kraa sɛ ɔbaa no oni bi di a ɔbɛkasa na emom sɛ ebi wɔ hɔ no mo a obetumi sɛ deɛ ɔka yɛ no sɛ bɛma dwuma sɛ ma ɔbaa ebu afie aboso me miensa 3 months
Dabi oba ne nkasa ejina setena wo ne nete na wo sa atam akakra wo hono mo a wo ye adwuma yi wo kɔ adwuma a esese wo ba anwumre nonum a utumi ba be se 12 oba ne bisa wa wunya sebi asempa bia nka nkyere no so ahu ɛna meka sa asem we emema ahu emema dodo no a sɛdeɛ wo musuban sitie no wo ka sɛ esese ne yere esuban te sa obɛka kyerɛ sɛ daabi anase emema dodo no a mpɛsɛ sɛdeɛ mo life etie na wo musuban sitie no wo mo yere no musuban ɛbɛyɛ saa bema sɛbi ɔwe nsa ɔmpɛsɛ ne ba ne yere behu nsa no because onim sɛ ne yere ne bra onim sunsuanso ɛbɛba bema sɛbi ɔyɛ maasɛm wo mo kra deɛ sɛ ɔba kyea bema nsɛm a na wadwa entiama no ene wo mo te hɔ no no sɛ wadwuma bɛsɛi ama na hwɛ wo yie wakata wadagya so wanim guase wakata so a efiri asetena a wone no ɛyɛ den ɛteɛ na wadaro mama me fancy ya okay abrotia so bema hu oba ye so hu oba ye am wadwuma nsɛm fie du oba na obɛhwɛ wa bra omowa ɛna nka ebia didi atem krampo ato aso so bema emema no pii ɛwɔ hɔ a wɔn ɛne wɔn yire mu ana sɛ wɔn ne ɛma atia sɛ wɔn ne wɔn tia no no wɔn adwuma kola no kyɛ ɛno nko a na wɔn dwene ho da bia no mpɛ sɛ ɔbaa no depend on ɔno ne bɛrima no eti sɛ ɔhwehwɛ adwuma bia ma na yire no wɔ abla ɔno ankasa na yire ne ni adwuma bia di no obua na yɛn ka ho sɛ from ɛnte hɔ daa ɛyɛ na emre dane enti sɛ wo ma atiye jai wa refre na sɛ wanhyɛ wo yiri dwa wampɛ adwuma bi ama wo yire na wo de wani to ankasa nkwa adwuma no so na wo kasa me yire de oba ye adwuma na sika ba ne nsɛm a na wayɛ dwɛ na wayɛ ahomaso ɛsa wo mu bɛɛma no na ma saa adwemfin ni bi tena wo tiri mu a daachi wani mguase no ebeto se ama nipa nyina hu ntwom ɔhene yire meti we me wo me nsaso baabi no mu a wo te sɛ me a ma wɔn mu kunu mu adwuma nsɛi bɛɛ 2 years 3 years ɔyɛ adwuma nko ade a na bɛɛma no anim ne yire ne yɛ ɛhwɛ ne yie ɛkorɔkorɔ no enya kasapa ne kasada ɛka kyerɛ na ɔbaa ne ho ɔbɛbɔ wɔ ɔbɛyi ne yam nyinaa ɛde atai bɛɛma n'akyi ahwɛ bɛɛma no ɔdɛ ɛtɔ da bi enyi sika nhyɛ bɛɛma nsɛm sɛ ɔmfa nhyɛ ne bɔtɔm ɛma ne bi wɔ hɔ a yɛyi sika yɛkɔ adwuma yɛyi sika ne yɛde ama ne kunu ɛsɛ ɔdɔ de to wɔ bi ara sɛ me de sika to asɛ no wopɛ biribi a na wode atɔ ɛsan so onim sɛ bɛɛma na kɔ ahokyerɛ mu bɛɛma me na wote a wokorɔkorɔ me bɛɛma a wohwɛ me yie bɛɛma a wonim me yɛ wahu ne titiri kura mpo ne mpɛmu yɛ me kama da bia yɛ na me ka me sɛ bɛɛma no ntina yɛ na mo nkɔ danke hɔ no wankɔ danke hɔ na ma osisi mu yɛ mmerɛ bɛɛma bi wɔ hɔ a wɔni ka prɛ ɛma na tɔma ne die wopɛ bi so owusu sɛ beboa wanyɔ ho aduro wɔ danke hɔ na wokɔtoto paapaa so a wowɔ sika dan ma kola ma no sometimes yɛmfa wonyɛ hwee na wɔn sɛ ni sika nka ho eti ho ɔbaa yɛ ɛyɛ a mese da bia no ma wo yire no on feel proud ɛwɔ mpɛm sɛ ampa me kunu ni ampa me wɔ bɛɛma me ne ne teɛ wɔte aseɛ na ɛho akyerɛ wɔ no wofi sɛ ɔbaa no obɛgya wo saa ɛnɛ awadeɛ na ɛho ayɛ de no awadeɛ ho nya de pisa ya na mema ne se emebu saa so da ma no so obi a okita ne sika na se okita na dwuma kakra so mema ebu because bema me no wote na bia wonte wani nhwe me ye no aka se bia wade ho aye dinte bia metena wo saa wo boa mentena ho saa eti me tu mema ne nyina afo we de ye twema me ntwe na emom wo ye bema na no oba te ho a hwehwe adwuma ma oba no na oba pa bema onim ne ye ya wo hwe ne ye no wo de ama na adwuma nsɛi enya ade obɛbɔ wanti me ɔhene yere de me gyina sɛ wo mara samoanti ani sɛ enya ade a me ɛma no dodo me gyina ma mo mu ɛnɛ na no de akwaya no baabi a wo gyina yɛ ne sɛ me so me de ne sɛ enya ade a ɔba ba ma ye ne yie hwe ne yie ye ne kama obeye dey obe ja se ne ho akyiri nti no o ma ne ho na deja ato ana se o ma nanim guase oba be kata wachi untokuro bia na eya ibi obetuatua de ama e wa blankofo hu ntwom nti no saa ma ne de mi gina wo ma fanya ade a oba be ma ho kyiri na obeka se bia wo yi ni mu ana se wodi na tem okay
asa na yene yafrafo ne ahwefo nyina ebekọ akotwetwe komo no yekọ computer so dwedie mra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akyeremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tanoso apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahmatrufue 0243 345 392 ye honhum and will be the area to a bravo so I'm saying that I have to keep them well. But see, I can't. Odofo ope baby a obekwa ye di fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bibere so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba complex e wo pechi no matu uduru trade junction wo pe wo so wo dank eba complex bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won waso e be check oni pedua no nyina hu organ bia se be si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomodi aso be free telephone number si e 0266 593330 and 0244017556. And you say, "Oh, you free health screening. Oh, I'm better check if you're not our news can be to recover for the dank. I want to fee." 21st clinic yes sciatica expert sciatica no when nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a gye 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo ma gye din wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Wujam, mami ni konkonsa kakra bia na wife abebie fridge no mu ayi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no abesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and efri Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bitter ebi ni otom say what ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bia to he supermarkets and now drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no for 050 553 6302 and 0245 734 952 Kumasi Suwa 0553 947 447 and 0543 385 271 Aperitivo Bitter FDAG Ejode Nkrato Yatu. Okay, Jumadie we eya Asem Mpe Nipa dia santeman agiatum Asem Mpe Nipa enso won mra yedi so ye ko akoyanim na nonwotwe ebo pempepepe ye ne doctor inti kwaten one doctor pani a wo tank eba complex ebe twetwe enkomo na doctor ebe trasia ena mo behunu se ebibiduro esa yade papa nonwotwe bo pempepepe ye ne tank eba complex ebe twetwe enkomo enuti ye kwotwen doctor
ɛwɔ Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana and also yɛn subscribe wɔ Facebook hɔ yɛn hyɛ na afoforo hwɛ bi na wɔntie bi ɛmfa mfiri hɔ na YouTube abɔgafo adeɛ no so ɛyɛ Sompa TV na apɔtwe a ɛba yɛn no abɔtwe a ɛba yɛn no okɔ Facebook and YouTube no a obestumi enso ato aba wo post bi a ya kreti ewo ho amanyoma akonkai edi amaw Joe Apau Electricals ye kɔ ne yakɔwɔ ya yefie pa de a eye signal cable na sabere abadwa so na signal cable eba ye no enkan ene temafo no na wote so de anya asem keto akra na abaduru kumase na nipa wokofa ba ye Joe Apau Electricals eno time frɛ no abadum kumase abadum Ashanti abadum Ghana Joe Apau ono no signal cable no amafo dodo no a na atu aguso eno tilatishim fo nyina atu aguso efie wurafo entie ne yie efiri se ufie esedia latishin ni fie nhie o eno ti hwe hunu se woya wakoto ado be woya ufie no eye signal cable tie Joe Apau se meka cho se 2.5 mm no eno air condition ebema na bo nyunyunyunyunyu no ena meka na media cho na Ghana Standard Board so agiatum Sana Energy Commission for enso agiatum enya asem keto akra signal cable so de woya ufie 200 years na nye wunya entwetwe woya no nanso so benyini te se matusala na esewa signal cable na edia him ewa Asante Mantem kropo kumase na mikro Asante Mampofo signal cable wo mo age atum enya asem keto akra eye copper woya enu ti no se wo de signal cable ewo ya ufie a electricity bill no beba no na ebo no ewo fom na de wonani abra wo koto ne dosopuo no so no ka ede ko aman free se wo koto signal cable ewo Joe Apau ho na ka se Sompa Asem Mpe Nipa na wote firiye wote so abomrem emanyoma ekonka yie pa underground cables nyina woto bi sa na transformer hodo nso no wokɔ Joe Apau a obenya bi na wode amaw yenko signal cable na yenko tobi na ebeboa ye kama efiri se cement to ya blog twa enso eya ye enuane nchansi emai na eja betomu a wokɔ ya na se wo bai eno ti na Joe Apau waduatuemu a akwafa signal cable wode abakumase na woboa ma manfo kanea agina so kyerɛn efirisa koso mbon kanea no se wo anya wo ya biti se signal cable a wode wo ya light no eduru ba bia na bonani etise bobo ye Joe Apau aso ye ni ato signal cable na ye de edi adwuma Japan house on MTN no na edi enhwani mu RCC taxi rank wo denyame ubenya Joe Apau ewo ho no akoto signal cable eno tilatishin fo nyina da ye yi wo masutre se uko Joe Apau ho na se ukoto wo ya na wo beto so kama amanyoma akonkan 0246 90 58 98 0246 90 58 98 ana 0543 93 4550 0543 93 4550 yakota signal cable na yemfa eni yejuma Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro the sickle cells doctor na mami abe se na se wokwabu ni nyina ne se okokwa ebrentuom ekotete hama twetwa nu brani bi na ne wabeno ne se tenkom eno de sa yade Abe Herbal Clinic abibiduro enko na wodi edi dwuma ye di aduaba no ne de haban na se yade de a ye kɔ Abe Herbal Clinic na yakɔ pa bibiduro papa ne anom na nyoma konkan ewo ye widiem eye fibroid no a wobema bi anom na anane ni nyina ne se fibroid no free ho eba ebetumi atoyem na watumi ato maame badin o papa badin na bema wonkwamwa no ano omere no yenkɔ Abe Herbal Clinic na yenkɔ no maduro de be ya sperm na no ebeye dren anan kwamwa no ano beye dren na enam san yade de Abe Herbal Clinic kotenete hepatitis diabetes ni nyina da koko no de na hoing heart no Abe wo betenete ye kwota no so apatrapa new site ho na Abe Herbal Clinic odi ni djuma 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 Abe Herbal Clinic na yenko tobi yenko no mizowate
yenum mizo yenum 5G meza ye aperative no so yenum bi we eye anom de enyam rosanko a na yentie ne ye mizo ene 5G mezani operative no aponto abadinto ne ayuyo no se wo de se wo ekwa akire papa wo manfo dodo no na edi adanse se eye miss fruit no dia sa mizo no enkola no magi wo mo eboa wo mo emo mo kala no so etoso eye fepa na mango no de emuse tenkom wonom na kom de wa se ye deni na kom eneu galamsefo no age 5G meza atum sa ena mazifo no so 5G meza wo je atum ye papa ema na wo mukodwom omotena se che office for tena se che 5G meza ahoden ebekoso na ede amaw na operative no se oye nipa dia ka Italy mem e no firi baaye spices ne herb ni fruit no ayemu ma se tenkom yenko no bi akoda na fu aye ntotoa operative ebeboa no ye papa na FA Masters Limited Obasanjo akwante boso Accra Girls afam wo enkran e na mechirewe wokwa obenya operative no bi ato na wode adujuma na ye ko Bikan supermarket sister sewa owo achim odan 0242424471 0242424471 achim odan ne manono ye ko ne ekotobi Mama Esther Adom eni Asomdie Junction Baptist University wa wone no ena edi enhwani mu yenko na yekotobi Ever Bless Afrepoma Enterprise Adujama yeko ne akwakotobi PNC Ventures anomanyi tasi rank wo wone Charity Hospital Junction no ena di hwani mu pe PNC Ventures anomanyi wone no Charity Hospital no Junction no ena di hwani mu pe yeko ne kotobi enfani ejuma na woko ahwa wo versus at 21st clinic manager Daniel enya se gu koma imu ana nyunyunyunyunyunyunyunu o manfo e ba asopiti e wa 21st clinic nyana wo bubobi na wo twitwa bi na nyoma e konkai e de ma wo mo na ni do so po mu no yemfra manager Daniel e wa homatrofo we so 0245889471 0245889471 na yekotobi na yefa eni adwuma Dr. Daniel Intikwaten wano ena ye dokota pania wo Dankeba complex ena ye no ebetwetwen komo na enipa benyawa na efriyade wu enipa ebenyawa na efriyade enuti ena Dr. Intikwaten wo se debi ye nhwe ma dese wo Ghana mem Asante mem enko no omunkoyare enwu enuti no wodi enuru ahodo pinu na abadwaso na wodi esa yade dokota memo akwaba yeah niao panipa ne pom te say oh yeho adome ho ye pa bibia da na akwa so bibia ekwa kama na sesi a Dankeba complex Asantema Jimotum Ghana Jimotum na yetwa bosompo a mo agidin ye papa Danka suma sema kasa pa ne say me da se pa Danka suma sema kasa ne say de di kan kra na de ho ato Nyankopon so na ye di no kore nso aha yare a ye ntumi nhwe no ye be ka kire yare a kasi betumi ahwe no so ne betumi ahwe aha Nyankopon boa wochena Danka di 13 years wochena okay 10th June ye nya 13 years this company ne bae enye adwuma nyina na timi tena se nya 13 years da aha isa say so woni no kra wo start obe di saa be dum lebi no obe floppy obe free system no na so di no kra mfie o ha na da so system no nti Danka nya 13 years no na e ka kire obi a say ye nyuma pa ne no kwedi nti na nkofo da so gi entum besi ne e kire say oba ya so ye hono ma ye ye kan ye enu nti yare a ha obi bia no ye company na ye share say ochena memenda ekosi next week Saturday which is ochena ye 10th next week Saturday 17th ye free screening obi a wo yare bia woni pedue mu wo de aye dia ma wonya yare sa de bra ochena ekosi memenda de 1 week na si wo in sa 1 week ne ma no emfa wo kon bomodian ne bra na eno ne ade ba ko a wo Danka infidie ne de check no ma ho mbe kan yare me yemfa duro ma okeke ye de infidie be check na no owura bi ba me ho no nkuya de twemu ye eno achi na wa yare wo so wa no mo duro keso yare no mo hu bebi yare ne se na so no mo duro a afodidi na ofe na ora na ohu de onye no ho ba mo de ne ba ya so ye ho no ye de infidie check na ne hu ne yare ne se typhoid and malaria na kambo keke na etete ne sa so wa fa malaria treatment sa enra no pa na yere ne busu afo frame say oba ho Wednesday no anopa no
wotimi aso ye didi akọ adwuma a ye omwanwa because be 3 months no da hotim eniti yare ne banas wo hu yare a eye wa unya no oduru ezan say wonim yare kro eye onteduro na wonom na emfa ho ha wo benum aduro ne saa wo donum say wo num aduro afi na aduro no kra no na e ka akoye poison wo system no mu because enye yare no ho aduro na wonom timi ye say bra so ye ho ye fa won hye fidie mu efidie no wo mpie mfiri mu no wo be hye mbe si madunum si maduo no na scan system ni nyina wo mpie mfiri fidie no mu no yare ne say o hye ye be hu ni ama wo duro na o yare no ko enu obi a yare ha obi an mfantena fie tu anamo ne bra pechi no matu enye yera kwan ena kwan wanso se pechi kwan ye che kwan bebre okuro mu ha ana oba hospital so aba no pa no so ba traffic bi anim wo dia ne so obesu water the junction sitre the junction a wo se me kwa dank eba wo bo hu se wo benya taxi plage do beba eni sem kwan so wo do car na eba wo de Google map ne bo dank eba so ni mu a wo ma wo dank eba la eno abe directo sa do abe PN clinic o se twi so for Uber and a boat and any car ye dey app ne from bia so a wo bo dank ba hye wa odo beba enu tintrefie ma yare nku tintrefie ma yare nku hwe mu bia da di se yare a ekum nipa no yare a ye fa ne se yare we de nye yare bia na kum nipa yare esi we de e se nye yare ni ti na ye de yakeke o wakoto painkiller wanom ekọ enu na kum nipa pa na mo yare a ye fa ne serious ne nkum nipa rewe so yare no akọ hospital na wo de oya wo so ya na wo so yare ni serious me ko hospital ka ko pedu ubewu ye be hwa wontem na so yare ebekum ya yare o yare we de nye yare bia o ade na wo sa me ha me ho ma me nto do wenum na me hwe se be ko a ade be chi na ye so da ya wan so ni to gone too soon adoso tie ka chi obi bia se ko ni chi pechi no betu na be ja yare sa okay na chese atiefo tie no tie ni ya dank nye se oba o simitie me ya na o mo aduro wodo be fam fidiem sa na tie na eduru ba bia lab no so ya do be fa fidiem nya sam wa collab na ya hwe moja wo jannan wo jonso se wo se ya hwe wa horo kra e be hwe no ho ye wia na fe ye hu yare ha no na fe ama woduru itubo se fidie no wa ma ya resource lab no so den resource aba ntafe ye transese ye true drama wa ye nimdia ye wunti aye ma woduru no ye de ma wa no atiesi na wa to doctor enanu bi obi bedi adanse ese omde papa bi ba wo na sede no omode ntomago akyekyekyere no omse sasabro na no tumi eye adwuma sa ne kyekyekyere wo se nipa na ye mmere otumi nya no ho hwe itobu onom so a pains na wote no de so omo kyekyekyere no kakra na afi ama wono ankasa wa hyase afili heat bi oni o se yare te sasabro no award wa na trigger pain no na ma wa hyase etia insa na busuafo na adwene wo mu nto mo de nduro bi afa no ma kyekyekyere se de be ya ebe ma no ho akenya ne kakra na so oba danke ba complex no wo de konifie ko bi za so oda so yesa de ntoma kyekyekyere na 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 no pa obetena fie gate ano egenchia wo ho ha na ma ebusuafo di adanse no yare effect sasa brode danka je ho abaso body this year Yaw the best arthritis treatment center of the year danka je sa abaso body no inisa wo sasa bro se bubu ogu ho se wontimi ntia so se wontimi nya wo hwe no mane fa won ka dem bradanke ba ye beboa wo noki enti nyame adoma ochena na danke di efie edu miensa no na sesi ya hyehye be na danke aye ede be ma na yarefo efiri chena ekono no se aye no fefe ne se so bi ba ya so yo no ma ye be ye check up free ama na ye nyiniska ye we check up no so ye be ya ma no na se hu se wonya massage no so ye free ana ye ya ma no ye won fidia ho so ye di detoxify system no twitwi fifu ni pedua no wo ba so ye be tebo no so abotimi aye bi ite pese obia oba dank a woni madwuma pa ye no oba ne ye to ye bo ase di fidie hwe no ne ye hu yare a wo de ye hwe wie na niska de beje duka ma ne hawo hu yare a ana benya dodo ma bi ba me ho oye me hwe ne system mo ana se ne pH value high pa into the eye dehydrated ana osi ni ti ana ka che se onum nsuo bebre oso niska ko de bedi eduro nsuo na che no so onum bebre no ofia no frame do yakopon hwe me sha se onum nsuo bebre mi ti se me ye bio wo se dehydration ti mi cause headache constipation kura keke it mi cause headache in so hu yare ha wa na uti o ya no akoto eduro bi no wanom se o ma headache na kwa bia na hu hia eduro obu ompa no hia rest keke na woda keka bi tina ya ne anebeko na so no akoto eduro no wanom na ha no bradan ye be tro ade papa obetimi aye no okay doctor dank ni nuru no ya na ni din ede papa enu ti no enuro na esisi wo no se ne be kasa afa ho me da se pa ne eduro a me de ba ye ba ko ni dank gastro care
for obi an yefu ye ne ya obi a wonya bloat obi an yefu nye ne ya so odidi kakra na aduane no na ahye no so aha nti wo so odidi kitu edu so yefu ayi kuntan na eduru ni dan gastro care no obi abusa ne mfene ye ne ya ana ne boa no ha na hye ne pa ye ne ya pa ye so onya ulcer na eduru ani okay dan gastro care onuma obi otayim from abone what nipem kura wotimi control no na je se wo teta no aha onu dan gastro care ebe boa no pa nju ana dan gastro care ni nuani vita dan vita se duro we sei obi a odidi aduane ni ntimi nyam yi na duro no okay esanso ye immune booster kura properties bi a se o skin no e ho ayresaresa wo obi wa na skin ho ayresaresa ne body no ne skin ni ntimi mpie emfa nku a wosra no wo ne skin na ye se obi a watena ewiaso a enye papa no onu mo duro we be boa ne pa obi o liver problem onu se duro we ya e ma ne liver ni timi papa ye ne dwuma yi kama ye fa ne dan vita nti ese se wo ulcer pa na ye chronic a wo pharmacy shop na herbal shop to we mienu ento ba ku nda ba wo be ka no gastro care no any vita na abom na wanom ulcer no e be ko kese wo kra be wanwa wonum a wodi na yi aduane bia ni ho a wontimi ngi wodi a wonte se wo pain e do we mienu dan gastro vita to a serious ulcer ye nko nya ba ko ye num ni mienu ne bom okay but say wo different problems to say bia wo person brebo na dwuma yi wo person immune system ye kama person skin ye kama ene wo kwa koto we vita very very nice product okay and you will draw with dank antimal x o say ene malaria draw be brew system no de bibi afa ni nim tree na ye o mo de nim tree adasa na haba na bana na bibi na de ye that dank antimal x we ye de nim tree ni draw be fa ni bibima so what ya black covid by no a center for scientific research into plant medicine e kuape mampomfo ka say ni bibima betimi aboa pa ye ya ka ni bibima ni nim tree nyina abomu ha ne de other ingredients afra in the science antimal we say they're very powerful wo de o to bi wo malaria na onum bi obi wo malaria mo ma ne bi ofia no nom within 3 minutes bo se fifa shase ete no okay afi no wa ye kama and the said wo yenkonya wo malaria yo pa ko test so wo malaria ko to duro we dank antimal x a very very good na no ma wo be hu so ne da eno ene ne aka ne ntem ana ye wo say duro we say nso we fe ne dank extra duro we na make us adia boss body 3 times for best herbal product for body pains so won sa wo ho na won sa akwa na 830 estroke no estroke wo na ntia no ana agene ukutudwe yo ya wo chinkase wo kon na chese we no the doctor we no symptoms of stroke kura no we no betumi afa ebeboa wo papa estroke so bi obu wo no ma obeda nya no se madam kon so ntimi ntwa no kon na chiya ne yo obu okro kasa ne sisi we nyina very good extra abon pa be brema bi otukwa akọ eyo Saudi Arabia oduru airport no hu say na extra no wanfa e ho ano se kai ne flight time nya so no dimrika ba ya office Accra e be to extra kasa na okọ so wanye bi ankwa okwa no be kire no tank extra ne ho krant ne no a very very good product na eno we nyina ne gisam say FDA apene so wokọ pharmacy shop ne ba shop bia obenya bi aha nti oba pemfo oba o ma akora no fo ne akora woni mfe du mienu nko na ntimi no bi ya betimi anu bi nti wokọ pharmacy shop bia no so pe dank product bia ubenya bi wa ope bi etu aton wo do free telephone number se gu screen ni so ya ye beje wo so wo bia fantasy de ma na ma so etimi aton be ni be ma mo etimi aton dank pempi no se nnuro se no omo a pempi wa moto abibiduro no oba asem no o ka se dosage o se no mo a tiwe no ye be no me say me da se pa wo hwe se duro we say ya yen dank bibia e scientific on nti o we wo on se we na shemu I find dosing cap aha na we no ubetwa 4.5 mil anopa ewia ena nwumere aha utwa 4.5 mil anopa ewia ena nwumere a ubon so onum a ebe boa wo ama o problem na efro nti nya fa na wokopa atere a wo de be no ehemu dada ha wo pe ho information so yo krata wo ehye do no ho a ho information nyina wom ebe cho se de do ni sie na dwuma nyina wo do no mti e bibia no ye ni ne scientific way aha enu nti se open onum do we bia ubon so wo how bia wo hia no ebe yi efi wa ma wo ato dog nansa yade no so eno no ehu hia efri se Ghana ha no ne nkwada no so ebe ka hompanifo no ama nwoma bia bo apia so namsa yade de kwa bi so ehu hia pa na namsa yade so de dank de ye se wotene te pa eno hon komo ne say me so bi o namu nsa yare be ma ne be ma ho gunsa
ana wone ne yere hyiemu a na ne yere ne complain so woti pain ano no be ma no ubon se odwonso age so ochim obu okọ odwonso ana ne be manim hyehye ne pa bi ma blante bo doctor se odwonso de me kwa na me yem hyehye me adanti a wo se ne be manim hyehye ne pa obi so ono ma nemu se na ma na nya bi e fe no epididymitis ne epididymis no eyi da no hwo no ahonhon ta ma no hwo aba na ye kese nti basa ubon se ne nsa ka odware kwa na ne nsa ka na ye ne ya sa pro no nyina na mu yare na de ba obi bo eni perefe ne lymph node ebi o ya motu mo se kuto a bo na yi bi hye wa ya ase na ahono atwedwa ye fe ne lymph node sa de no se bra wo de be hunu bi a che so nya infection nya dwa na ke kuro no infection abemu nti na ma dwa na apega no se wo se wa motu ma na oba ebi apega e che so nya infection bi o so otu na infection kum ni papa enemu yare etimi mo bi ani fra etimi obi bodam etima etwa obi awo ema ohun bio ema mema timi fon ye kata ahodi bi anim twetwe akoshim emem obi nya sisi yare obi timi nya kidney problem esa nemu yare enti obi timi nya skin problem esa nemu yare enti ide me ka che obi bia wo nemu yare se bra tankeba de oba nemu yare no yetu ase maami bia oba ye ho no mo se ne sofu ne ka che ne se wo nemu yare na wo ha wo dankeba ma bompa ma na so dankeba oba dankeba no ne odanya akopon ase nti yare a eye wo ye nemu yare de ento ma ni ntwa wo ntwa ma ne mbetete wo bra dankeba obebu wo kwa nemu yare nti na nka ba no nuku ko no ho a nuku nya happy de bi okoku person nuku se nuku so timi nka nche ne se enka wo ho nti na mintimi ni wo nhia no nti yesa na be ma no excuses a o de be dwane free fie ho be so bra dankeba ye be solve sa problem na ama wo ato okay yemfa ye ma no entudwa efri se obi ye ho a wo pese wo ba ho kina wo be fom kwai me da se pa number me di tudwa ne san free screen ni nto fra wo sim oji code a wo de be ba free screen no na ye de ama wo na watimi aba bi eye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and afi 0266 59 33 30 0266 59 33 30 o friend number sia won okay china yanko dank eba complex Dr. Ebeda say if you say dank eba ye no wadi infinisia edu emiensa 13 years and na dank eba ye wadi enunti Dr. Daniel Intikwaten onene dokotapania wo dank eba complex na sabri ye ne no atwetwen komo no nti china yemfa yachi nani entra pachi number 2 na yenko dankeba complex na yenko say ho yade yemfa ma no ensa entu edwabiem 0266 593330 0266 593330 ana 0244 01 7556 0244 01 7556 yanko dankeba complex na yanko tu ye ho ayade yanko sa ye ho ayade efri se nipa benya wo na efri yade de wo ba no enso na ye twen no enoti apotwe ayade eto edwa no yenhwe na enwoma enkonkai eye papa yenhwe na enwoma enkonkai emfa emaye ansana no yanko computer so dwedi emra yanko computer so dwedi emra Eya nukre mpanyufo aka to ho se wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a ene na wuti ate obra eya oko ampa efri se Sarah bekọ adwuma pon abesene akọ school no ria wasena befia behwe ne maame a oyare a ene na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem edekire na Sarah meka na asem yi eyo ba brefo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sa hwe na busua
hunya yawo Sara to amenem ama na ebre na Salim die yawo na tusie so ama edin sikane hunya na ode bodwe wo ne papa so Salim ene Sara ehye wo university nanso omani hia de onya ya mpe eye nokre obabia owo university ho pese one Salim ahofefuoi atwempena nanso Sara bema Salim etia hwe ne domu no ehu se Salim kraka mema ho sini ya foforo kra my ribbon me fimpade ye de bro watara 1 TV so free Easter bosome no ne juada edikan Tara 1 TV truth and accuracy Within the Isaac McAfee Tradem Patasia Isaac Day Isaac Komane Yonko I told me to beat now I told you when I'm Pebakuna Obama Obisesia say we are 5G Drink papa Yonko okay it's about 60 women yeah I get 5G and one of my number in Tiano my first venture. Then take 5G and one of your number into the piano and a man put you chubby the pizza very after touching them not on 5G to help you. Yes, twas I am from home. But you want more? 5G Drink papa One TB no. Say what say? Okay, Yonko. What? Your pastor now. And I'm in your 5G. We have 5G breaking and all night. You can imagine me coming to that you can be. What that you can be, Mr. Alright, right? You can. Jaya protection, no more 5G to help you. Bema, what's within the say? Isaac Komane. That Ben now, oh, yeah, rap, we are why you sell Befra at all. At your own. Oh, Pache, why? And the when you now rap net the pa, made the waka. Who won't you say? More 30 years. Near rapper. We are rapper. To a wash at that run as old 12 fruit trim. My children trim. Matthias here. Matthias here. And in watching you know, I mean, foul number no, Chama Bemuhana, Aprano, Obe Rapampa, or see Jai, a petition no. Na, and no 5G, I guess I know kind. Aye, a petition you be at the Antukas will be in your being to found for Why are the fire number no? You do beckon a competition on me, sure so bit me ye. Somewhere after for my now so for 5G. To have okay. Jumadie Asem Mpe Nipa enti amahwefo enyina ene atiefo nyina akwaba dia santeman agiatum Sompa Asem Mpe Nipa no na apotwa ye de to ya proso no yeko na yeko fa eho course baku mienu bi ansana yatoa dwumadi nso 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Osei Aboagye. Maje so Peter Asafumula. Peter Asafumula. Ni ba se me koma yi ohire. Okoma ohine yire. Aye. Okay. 0551 na 31 na 31. Hello. Hello, Osei. Yay. Me no ohine yire eyaje enya no kreda. Se bema de uhe oyire a. Kwa ho kiremu a obeboa. Me no ohine yire yaje. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Make me no Accra. Okay. Why you know mo kan na make chiremago. Yetio. The me person me kan say on. Oba bia ni ho a oba ko ma be na o jama na o chi ni a. O the chewo. Se be ma o wa chiro.
ansana ọba do ba ko ma be na otwa na bo so na on kan we na se ni da so ni adwuma ọba ji se ka na fi ho na se mu no se ni na gnim se wu ye na otwa na ka o mo ta ko ma na ta tem bia na ọba ko ma ko ni bia na o gi na ebi ọba die eti sesia no sesia he na ugina oh too bad. Hello Pona bu station papa. Mama fia papa. Bola no ho pe. Netia be ma usu. Chief executive producer, ona le yire oba pa hana. Madam ko so abodwuma ma o ma Ghana na nche bia ni se inspector de wo dem. Le kwama osofo. Eti. Okay. Okay. Hello. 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 Yabasre say na Muhammad TV set no volume no ni radio na akofo mama ye why. Hello. Good evening. Maje so oba pa yeti o. Hello. Ohini yire afa. O ohini yire afa. Me pa try. Okay. Me pa ku. 1 year and a say. Also about my bed 2 years. I'm in part of the mansion. You right. Obama was man over the best man, and the Bema on his way at the Papa Mount. Okay. Hello. Udi baby are free. Me be an evangelist to do what you want to say. Evangelist. So, Asem Mpe talk no way. The animal can oba show bosomi and so only do attempt. But as a seminar, young count for home. It's man, the American say, so far, able to go very to a seminar and the little Bermano, it's in a quite of the first one or Bano, this Yatna, the operator, the access that you are kind. Said you are kind now. So we were very actual. Okay. Hello. Udi baby are free. Oforisuo Mubarak akosan de fenim kasa fi kwa Kenya. Okay. Sa story de se oba be show bosumu ni sapa na wabo akoma de emfa etiselo ni na ntwira paneto no emfa. Hello. Baby are free Udi. Me pacho, me free. Diati down ho kakra. Hello. Meet you pa. Otemenka. O se utie television no emwa. Me pacho. Say your friend say so for also dia no me photo. Okay. Hello. Udi baby are free. Osei Aboagye. Maje Sompa Nipa. Yeah, for omona samwaso. Okay. Omona samwaso. Okay. Hello. Baby are free Udi. Me free so me here. Yetio. Enya oba otiri show. So otiri show na otiri kurampo. Otiri show na watwi kurampo. Otiri show na watwi kurampo. Odini sika mawa. Obeda o kasa obesi so sa. It does be ma ya adwuma den. Okay. Hello. Last caller baby are free Udi. Hello, so. Yeah. But I'm not a job for you. Yaje so bapa. But I'm a for or in a year so me be Emilia. No, Auntie Emilia. No, so me. Okay. Aha, ena yade wafrene nyina ebesie. Na de wo pano enso wabedru a wo ba betra se na asemu a eda pro so enne no
yebetu no sre abasa na yede ama 21st clinic the sciatica expert na 21st clinic se men kan cho say sciatica no anu yia and 21st clinic na 21st clinic ba wo mam ha no abaso body no a na wo manfo ebob wo mo and 21st clinic eba ye no wo manfo a wo ka dem nyina no sabre watumi ekọ onwuma so ekọ pesika edi na ni nyina ne se sciatica no fa usirem unakokom na akosi unase se de usisi no ebe ye oya no eyentrim ayade atwu jim anya asem keto akura sciatica eno no 21st clinic nkuto enne wo anuye edema obi bia sciatica aye no na wo pa aye no yade no do no a na wasa ne santi no 15 branches enne wo mam Ghana mu ha wasa amanfo yade 21st clinic se men kan cho say yade bibire bia de free utrinua no kosi unase fa beda 21st clinic na won saw yade emfa emam say ye stroke pa untumi enka ho 21st clinic guto na ebetumi ajewo na wo mamu hanno woba kumase a ehwa overseas alpha radio chemu a wobehu 21st clinic asante montem kropon kumase a asem en american wo bo ase cancer quarters ene ko junction no na edi ehwani mu akra dometa makaso atakwa takwa di kofodua nkoko sunwane brekum wanchi tachiman kranza gosu debisu dwaboso 21st clinic osinyemini 0540 311 0540 311 na apotwea yabadro yade to eproso no abrewatia ekọ ema se bema de wo ya wasede yi na wunya bi na wo ma yiri bia kia ne ke eyede ya wunya bia wo bekawo na omra samwa enso egina se wanhwe yi a bema de wo ba no bia nkwa wo betumi atwa wadapa na eno ene apotwea enne yede ebeto ya proso enu ti sabre no wona woto ema brewatia no enyanso brewatia enyanso brewatia ene osofo wo na gina brane owusu gina he o miensa na okay signal no na wo ho no enu ti owusu abrewatia ena wo mono agina baako omunya enso na kire se bema de se wunya sika na hwe oyira odwuma se kura no a oyire enso ebehwew wo muna samwa enso enyamienu ono kwa eni gina ne baabie se wanhwe ye na wanyonyoma ye oba no betumi atwa wadapa eno so eye adesua de a empempi no apotwe no ya na moafa de abom kotodwem na motumi ede abom bra de wo ba no enya atrase enu ti no sabre no tre no ena yebetuo no tukuchaka no a ena yeba ni ababa bekono ene asemu eda proso no ano te papa se wantie bia wayo hu ye papa eno ti na me kan se ubekọ Facebook no Sompa TV Ghana Sompa 93.1 ukọ Facebook na subscribe na share na afufro ntie bi na wo hwe bi emfa emfiri ho abogafo ade YouTube no enso eye Sompa TV monko subscribe na mutie bi na nyoma enkonkan emfa emam oba pa memo akwa aba ma okasa nye den memo akwa aba okasa ani ma okasa no nye den o ho te sei udin de sei from na nekua noke na nekua firi hi ene baaye ebu akwa wakosem ene se ya wodi abeda Asem Mpe Nipa se enko omoa enwe de boko metisa papa bi efre no akwasi free here a ofri adudwama ema loan manko for the year adwuma nteja because me kwa akofre nana unim okasa no ma hoodi mrem epepi ya na metai kase sompa no yete abansoro enti se wani bre na wo bosses no tatata sa no na obeduru soro ha ya na eyani bresem pa enti no sabre no ma wani mre wasem ade ba no enye betesa wasem no enye betesa enuti no ewo se oma enwoma eye tenten na wo kasa tenten na enwoma ekonkan 3A Herbal Center or the 3A co capsules abadwa so Coco Master
Cocoa Master ye konya kotu ye cocoa ase na ye tu cocoa na se pa dia na ye sisi ye ya no amama ya ejremu no sabre no ye konya kotu ase ye cocoa na ye ba ne basa wani na aposa no aye visivisi wani no aye visivisi yenko nom 3 eco capsules Cocoa Master ne fantu ase wo yam sabe producer untumi enya nan mu aye den ye cocoa no 3 eco capsules na me kanfo na me dia ma ho ba bia to ndo tunuro ewo man kan biada okwa ubenya biato kolina ka bada ni eba misi eba ni apidank ubenya bi ato 3 eco capsules Cocoa Master 0546 107 107 0546 107 107 dia wa ba no enya atranse oba pa memwakwa ababiem yeja epom te sen wakosam ne sen ya wode abeda Asem Mpe Nipa se emwa makasa na no nye den enwumre de boko papa bi efre na akosi afri ya wote edidwama na mete se wo malo na ja me ko se me ko wote hefa edudwama noke na me ko se me ko pebi de abeya adwuma ti eja me je ne number friend phone so ansa na me be ko baby awo ti me friend obusa me sika dodo a me pe na eja me ka che me so hu manim de on first kan ma me ti me mbra baby owo na eja me fa ka na me ko ye edi kan kwa no se me mbra na dwuna na me se de bia na dwo sa de mintimi ma because baby me free ni baby me free ba ne mutwe mintimi ma ti mo ma ne nya no pa chincha no for me se me mbra nwumenti ma me du me phone eja me kodu ni bufu yi pa na eja me so ne nai pa na cho Nyankopon me dance nya sama me kan eja me ne mani abra me pe ma ade na eja me ne kan wo se ai na so person na me se 500 million nya me ne mukweni because am se me betu kwan me pe 500 million wo se ai ma me 500 million ne die me mfa ma because wuntimi ntua na wuni agapade bia wudi besi awowa enti no me ma 100 ne mum no mani je ho pa me pesa me no ta me ni yire ni ba mani je ho pa na ka wo kopesai but 500 million eno wose unni agapade bia de besi ano enti obema osei obema me 100 ansa na no kwante se me ma me ho kwan ansa na nani je me ho pa woni yire ni ba bia me ma me ho kwan o ma ho kwan sesei one me nya bibi no first bibi sesei one me nda on first can ma me na me so there bia na me ntimi nya sa because ene ya ne da me hu osan ma me o ma hu ti ma dwo no kasa kura chese o ma hu ti na me na wo beje bosan wo ho no wunyimi ni na me am de me sika ma no ene meji wadi asem wo ka kire me no no na se ja mani atutu aka me nsem yam hu hwe nye ebio chinchina one me beda o meka de cross one beda na me se da bi ntimi sori ya me tuti na me ko no so mata no ba no ma munye serious wo yire wana wo so me nsa sei no san me ba ni mu asem a me kan ka me fo ba ye me ka me fo ba ye eno se an wunye serious okay wo de tena se na twam ne ye wo ma adwuma bi kakra achekra e be 5 minutes to 10 minutes ye be wie sisent mi do ka asa me nim se bia sika no de be ma minti na menye da me ntwen no eno okwa 5 minutes wo ka no kra enu eno otwa no no ba no ba huro ne na ase na eja oba kra na me the station mu station ya me hwe bi Sompa TV a me hwe bi o ne dem ho no eja oba ya ma me no na me se papa me sra wo yesi ehu de be ne ehu oba ni ma yense kete sika me nsan ka me si de no oba beda na me fan se sika nti kura na me no beda me hu ani mu me si de no beda os ma me wunye serious on me da nyam bo cha no papa betimi abasai me no be kwa abu akwa banga kwa koya mo nya sa me no ti ame ye ko se hu ye enkofo bi kura discover bre me de be ma na me say ja me tumani ento me ma pe bia me nya me ko banga so instructions e da ho me ntimi ene eja obi kan one day job ma me nya na eja me fan twetwa me ho one day job ne say senka da kuru bi kura de ne se ja papa e wonya mispeg obi kan na se monye mispeg a ja manage ne ho bet me wo so be miska ye adwumenti ne me ne ye na one day bi kura ma ye na nka magiska ya kwa ye adwuma etu ja ho ne dai e di ma papa yi enso kura no papa senka e be ko so won pa yi su twitwitwini makoma nyoso because me hu skam si da no so na papa yi kan sam na me anim so do ye be ma anim se de me masi dada ma afa enkasa enim be mesrew be jai me ho de ma me tie me said ye wo kasa me be me nada wo ba bi asa mfa me hye ho mesrewa enti na akue wo ba pa enti papa no ko horo ne na ase no wo ko wo ma adwuma no wanche enti wo ba ye no ne nkomo fiti ase ko so jinchina me ne nda me na o kan bia na msenya hwe ja me peska ya adwuma sama ne na mokwa pa menye skada ya adwuma de ne ma men sacrifice just a minute and asa one day de nye hwe eja papa ni me dai na mi anim
Se me ka papa ni be me da na se na me so wo se papa na de sei akwasi every year ewo adujama akwasi every year ofre adujama man panyi tuntum oso wa wonim na asem ebwa fo maje bo se papa wo da bia ni masama make pa ni me dai afei obi ye papa yi go first ke ya mami a 50 cedis jifafa ka 500,000 na tie mi ye wone ne ye hyehye ne se wo 500 million no na wo de ma ana say 100 million titisika no 100 million on one promise me so de be man because of say 500 million de me japade am ni be sia wo want o be ma me 100 million emu me ma me ho kwan no ni me nya bibi eti se no mo kama ni si 100 sika o ka so de be ma me nya na eja me se nya hwe meje 100 de betimi aye adwuma betimi aye bodwa kakra ameja me so nya so for 20 meje na me de me ho ama papa yi afa me wie ya na papa ya kwa ma me sika 50 cedis old currency 500,000 awa me ya basa no wo hui wasi adai ana mewa osika no ya basa senam sena sika no because ansem ka kira papa no nyame anu so obetena se asem ma make nyina bonza no kora ne nkomodie ne microphone kura mo nso nsi ne so obi owo ga na ha bia beti se de osika sa ai me ka kira se obi discover sani manyumanya sa kora cha no papa metimi afro no wa hyam nya san so okuada na mafro no abaji sika no na eja me ko du obenada ye ebnada adwade mu ba enti 100 1,500 na ma kana ma misika 50 cedis na wo kan bibi na onya ne odaye no se na ade no na eso ye utimeje mi anum ne kurani mani abre papa me se utimeje maje ma bomodin aje mi obi ama wo ba ko so sa mi nsia bi da me ba kro ofiri ma se ba akran de se papa na ja pade etimi me do nyame kame nan kame yamade kama wo de da me yem sisi ame no kase emu apaja papa me se ma basa kresha ene eja meji ade owi akoyi 50 cedis de ahya me me yam hye me adai na 50 cedis na ade ama me wasian won se wudi sketchy enfan ko be kan sam se sketchy na de me pia na me sketchy se 50 cedis wasian so o ba ka sem to oni keska o ko bo obusian 50 cedis nti fa komo oni akro efre bu akwa so ko adi mo 10 cedis nti na na out 20 cedis me so mo ba nti me de akwa no ko ja obi nti me ko bo obusian 50 cedis me de 30 cedis nja ni pan se minim time me ba se o shiri nke se me cha wadi biato adwana makro na eze skana meje ye na no aka na mabona e kana na da so ye de edi manim na eja me ba me fie isi me ba ma ya se ya me ya ma ya se dodom na mfre pa na me se eja ma ya se ya me ya me hu ye wase hey adai ana wa ya se o ya wo frefre me adai nti me yam hye me na mkaten so enipa do obi won ma won pe compliments a se ade anu be na keka ho nsem sa na mkate ko still when you mena mitimi na mfrɛ say jade akɔ ekɔbɔ ni osika so adema ma nya pikura nto adwa na mda beto aduro hey mami adai adana kasa sa michini po kasa ba heart sa adam di dua na wo wa na mi di dua na wo na mkɔfa nkrɔfo no mu no bedaye ho na papa ikate kɔ me so man kasa man friend biu ti ade ache ono na frɛ me ai na wo so wo wa yase oya no na mi di dua na wo wa na sese te se yasem obusa me na mse de tia na ti oja me nya aduro anom nti de tia na tie ai wo yesa mi frɛ biu mi furu bi obi a mehu oba me no me no aye bibia mani ajo de bia me pesa wo ba no e na wo be ma yase ya na mse ja na de me pe kra me nsa nka keska kra me nya bi na si da na me san aba ai wo de ai wo gina fon so kasa anyhow bia no kate ko no ma friend bi o enti na no ya be edi be 1 week mu honom no e no no afre me an chese wo mfre me bi na mse na asema me kwaka ai wo se maka bone ma mu wai sasasam na no ja so mfre bi o okasa ni ha mfrem bio asmo ka me so mfrem ni besin ne na me se de papa na si ai me anyame anu obu me kwase na me se me asem bedam evie nura ade ba cha me na ma ba akropa ma ne ba fie ba me fie begu mani ma se manipa betwa ho hia ai me onwura pu me onyo na woro mo me na me de me pe e be da ho woro mo se me nim se sabi me de me dwama fi me fie na me koda papa ne me na no first ka ne ma me na me anyu obi ase di dwama me frɛ bu akwa akoma tie di dwama ono nko na me hu no se me kororo mo ato so woni me na ai me woro mo no nim da na onwura pu me obebo me dua obe o recite dua ye na papa bi ka chen so onya e be oho papa ya gumani mu ase poto ai onwura pu me ye ko bi awura pu na next week ge bi twam we na ya akra ya awura pu no waboda mo to ya akra pa ibe di matam to me ho kan se mani si wo kan ensem a ye de to oba ho de wo kan bi kire me pa we mantem o man kasa nyame anim ani wu aka me timentimi anka hwe na hwe ni din papa de koye eni se me de ma asem abeda mo ti sesi ai no
Efiri so no die nyina no 50 cedi no de amount 50 cedis menye kaprim fin ho da duro kra wan to bia amrem se wo so ayase o yentigenom na saa 100 million titisika no ka so de be ma no so insan kan men phone kra block onu kra menya so se besi no wo me number mpo e wo no phone so just onu wo yira me kira kwanti ti ususu se papa no wabu kwase awo wabu mi kwase awa ha me pa okay se mi ti me fa me ho be ma se wo se papa no de say akwasi afiri o fredi dwama akwasi afiri ye memo adwomo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so pani afiri ye pani afiri ye ni afre na homa no ye ne no betwetwe nkomo sesi yi eti wabapa efiri dano ebesi sabri no sempo senempna eno kra no a wo ma usika nto aduane ni 50 pesos kra amenya bi mfiri ni nchen bio 50 pesos even no boy ai no da mama 50 cedi me mo afafre na 1000 seje sika na me de ko bo bosia be fa ka free akoba ne de eno no anka wasem ne mom 50 cedis o mam 50 cedis me nim se wo de 50 cedi na tua meka na de o kire o papa no se wo bobo bosia no obai obo na mane se de wo de ayoni eya me fele nyame animenti me amona mane hello pani afriye Opani afriye ma joy yeso woja pani pa wadawroma ya basi ya no twetwe nkomo kakra wo Sompa TV Sompa FM so akwanya da hoso ni akwanya da piao medase pani wadawroma me no twetwe nkomo na nkomo twetwe no te se dameto mibusa wa no yi ano na aye kama why wadawroma ababa wa akuya wose woba wakache ebe pebosi wose wodi akuya ben akuya dia wode ema ye no no akuya ben dia wose wobaje bosia ho one wo dai one ne dai se obema no sika so afa ama no efiri wo ko se wo yare wose wo mpesa asem no kurantie no wan repu no sa akuya no asem ye ka no mate opani mitio opani da wose na flo na wacho ba ko pe akola na wadi ma ko ba bo ko na ba bondi ko kada mo ko fie ko bo ko ni na ma ne ko na sa ko so na sa mo bi fa ta ni ne ko ni me bi ana me ko ba ni se me ba ni ya ni no bu se pani afriye ni mi ti ame me se me ma na ko na fa ko na sa mo o ya wo ma ko ko ya ba ga ke ya mo enti se akla ko na sa ni ya ko ma ko so ko ko na ma ko ni na ti na wa wo wo ni na ya ko ya mo ko ti ni o bi na ko ya enti akla ko ande na ko on ni on na enti se e ko ti do ni ya mo ko mo bi be bu ni mo ya o akla ko na ko na ha ko o kan ti o ko akla ni ni ko na ti o ko ya enti se o mo so ko ya ko ko wa ko ju bi ya enye na papa na ke ke ko ta da so pani afriye pani afriye Mosanfreno na yenhwe pani afriye se asem ababa wo ikan se wanfane be ma anko ase ho eno eni asem ena empokra no edan ho paya ena tafre enya kwan wuram na asem ameka che pani afriye ni se ma me nyu oba ya no beda mpa no so wo ba de agesa adefedefe sem bi ekoso na esanse nani abre se wo pesika akodi gwa no ena aka so obema no 100 million titisika nemo 500 million titisika no de unya mfama no every say woni ade bia wodi besia no ena oba no gya no ho edema wo na woni ne dawie ya o sa be kan kire say wonye under age na de enkomo na course a o prince ema ne dae no asem tiatia mpese busa papa no a wakate no eduru baabi a saa nyoma no eta akoso wona wasem ewo bie no eduru baabi a ofa kwa mi so pani afriye vae pani afriye eti obapa papa no pani afriye no ye frɛ papa afriye no ukoduru ho no
Call back later. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line. Panya free and will be do komo. Yaso cry on your person. Yan obefa. The number you called is currently unavailable. To leave a voicemail, okay, yan try as a benya na nwumre ansa na yapon. Enti oba papa no ankasa no. De ben sem adefedefe sem akonokono sem ben no ka kire wa e ma wo so ngire pene e woro homa ne no dai. So mu betu yes ka ma no ayan sem crofo frefrem we be discover brem anwuma nya san so chan papa me mo hye mebo akono akoyi ska na ne ne e chana de me nsa ka ska ya adwuma de asa ne asem pa cos matena fia free sem dwoteshi matena fia ne se papa si chana no pa na se ni wuku ada wo diska na dan so me kwadwo ada e bena dan ne na no pa no a wo ka so no be ko bang no anya san so ni wuku ada ne se 3 days pe enti ne wo se me ye ne ntem na me nsa ka ska no na me de ye adwuma asem papa ne ka kire me no enti sika no na even 100 million no 100 million no de ma me no be hwese metimi de aye adwuma me de ye adwuma fa so ba so be san de bia ka ho asem epie firi onu anu bai so so ye aduabofo a onsem modua no setene kasa asem no sese wan kasa asem na obodua no mfa we nyina nsem so what 100 million e ma me asoma hwese metimi de aye adwuma o de we ka me ho so onu so anka no kra me so me boni dua me friendship aboni dua me friendship onti bi de ni onti di din da kra na de abo papa we dua because obregu eya enti woka sa no e ma usu nya gidie se da bi papa wo beboa menti no beboa menti mi nya me homa no mi gimi no no am so me dan me homa no afi kwa so wanwa me dress ado me so mu me ro dress me na me ro ho be gina me fie gu mani mu asem enkrofo nya na ro me dress na ho na ro ye em se bi papa saman e na be ro matale na me ne se ho na ro ye onu a panya fie na ro ye papa una ro nya na ro ye wani obema me na me so mu di shem se okote ye me denti mini kote ye denti me na me so obema de shem ase na production team say free ho no se wo ya anyem yampa sa ne sa ne gu paper ne so me ho adane papa no yes ano me ho adane ba ko pesu timi kumo ho adane ya me de ti ase yi ti me nya ne ba okay o mesin ko yi nguma na me ho ntome je say aloko na ba ha nya usika na me pedu eja enya usika na me pedi me pesika dia mema bebre discussion me so mini beda dia man ba ma anya minim sembe pebosia ena dia ya adwuma no wanu asem no na ada asem ama we nyina ba nka nsi woda ho ma ade akyenya na pacho da bi wodi be say sorry film ho ba ye eche kakra anche pacho edi be say onu me da wi be 5 minutes na mu na me sorry ba ye ono so ono kura wan kwa animu papa no pacho 1 ba ko pe pacho ai no pese okotu ne ho ba wie ma no sem ne ho abasta na no ne me da na mka chense ma ya se me on sole na wokoye na oba bia enti ho pacho da bi no wa musa nso wo yire onu akura no hu na no ka ne nsem ni yire ni ba me pese me no ota no e ka ne nsem eni e ba bia o ma mu busia nyina nya me nkwampo no aye me sa asem we ba wie ya me go sun chiro bu agbu akwa na o ka chem se woni ga ebisa dai emo betu gan ho totoro wa abu akwa no mo mu ni abu akwa fo mu ni sanse mu american enim se mi se papa free ye na asem na me dia ba he na ya na ema no tai kase be ma bi wo ho na so mo nhye dan penu a omo ne da ya no mo ayi wo mani ho wo de ne kosi sai do nya me papa sa wo da me nchen akono bia ni mi mu ahumeka bi kura ba umu ma osu hu sane kura ma ehu bi ma enya bi ede bia ni mi mu mani na abere na me ye ma ade akọ me ba bie wi asa begu mani mase na osu enum gwa se na agu mi ne kura so hu dua bo beba se nyo na aso me dress mu wuro ye na wo da ne me na kura enko enu kwa na hia confirm se one me na ohun kura amampo enu kwa na mehia me so me friendship aboagye so do anim dua bo wo ba me fie so bebo me dua e bo tandua bi aso ase ma de kura ni yiri ni ba okay ye ne papa no atwetwe nkomo no ye twene nsem kakra gumpa waso momi ntie kakra
Ojina so. Oyanko ya pani afiri jina homane so. Pani afiri aba homane so. Pani pa memo akwa aba. Pani afiri. Pani. Pani. Mitio. Also me dibu ama wo makasa papa na be yake space na waye no woni na bi ya fonko gina wo na man na wake na me pese pani free pani free tie me any problem how because I feel like on this so pani free sa wo so be bodwa me so friends ni bia bo wudua enyo nkwa na o bibi wo ho no ma me so minim sa bibi wo ho pa me so me friends ya bo wudua so ne me na ya ya me hwehwa no no de agitum so ne me nai eno kwa na me so ahia me anya wura wa nwura me ho ne ya me ya nda ya gina ahia me so ne me nai a wo so kam obi anti bi me mfa ni tina ko betena me to me ho no ya sa me so me bo wudua ne bi me da me ma 1 week obi nsa woda me nya nya me na mo me so me bo wudua ne bi mama week se le obu nya kwadru ke no ba o zale na me mama week eno obu nya kwadru pani free Mini ni wo adwene pani free tie me fie nyina begu manim ase pani free oba tie me miano pani free wadawroma ababa wa no wan kan defa sem bi ene na ana dabi woni ne nai so na nkun ensukura na akwaje ba bia bekwa kwagina aka nche no sanso na nkun se metuti ne bona se o sa fra me sa memra ba bia bekwa kwagina aka nche sanso na nkun ansu no wa na ase do be wani bia sunsu ne nya ne bi esukura na be fra na enya ba bia be gina kanche bia senso na be fra na no na enya wo ana wo zale kura wate wo ba na me yesa mum na me to a wo di matam to me ma me mani mu gu mani mu asenkrofo begu wonom no na ye fele na na to me so onya se me suro wo na kai ka me no mi no a wo kasa gwegwegwe na wo tie kura na se kasa no kmetimi akasa achen wo Muni pebia we ase fra no akate kwa fra no akate. Who are you? Stupid man. Pani free enti ababa wa no onene nai. Na dia asem na obaba jebosia. Obaba jebosia. Se wanya sika bia ma no a. Wanya sika ne bia ma no eso o maneko. Adenti ena wo shane. Adenti ena wo shane bose. Wo shane bose. Wo beba na 100 million. Na wa preso ne wa dawie. Na wo person this kind be ma no. Entesa. Na tesa chirem. Etemi se. Me wona ma ba ne fo nyum. Ana de onim le. Na sama sabe ya de. Enki mi aba ko ewe yakwa. Ana wajimi no masabra na client mana the family be there manam enti mi aba ana ga na ma na ka ta no utiel mitiopa ana ga na ma me chin number se oba ba le pesi mate we just get we go no ana ga na ma me number ma na ama dara ni ba no we jama kwasi aba na tani ni mi ko ma ko ba ni nya ba tire wo wana ke we ya le fra mi no na me se ma no wona wo ko si ma mi no wo ka ba mi sia no ba mi si na so wa ya tenant ma mi si go ha ba ana me se ma ke so ha da de nya ana mi gusa ga na na ba wuto na wundi ma den ka wasu ko ne ma ona tradia na bana sa we na ma pep ska ma ta pani free okay me na no pani free wadawroma o kasa no emu na ho papa etinyame ya adomo a adwoda ye behia wa fidie so papa no ba tu ba tu ba de me ba de aduma no ni ke ko menese asama o de ana so de menese pani free
Entisa yese eda juada ye be hia wa fidie so na wa ba kire wa se na sa ben pradia sa Pania friye mama pania friye ntiase se ansa na oba be preso na wama waye ni bibie no age se waka bibia to na adwenim woba ansa na oba preso ama woni na da no age se waka defa sam ato na adwenim pania friye anyini wada roma mesro se da juada ye behia wa ha mini time anyini make Sompa se uni time ababa wa tieni ye meto wonkra ababa wa we yi no seven produce wo ba hobosi abo me ko na ma fie fa na ma no so wa ya kwaba ni tom ba bi na ya no kwa pa me ma ko na ma me so okay seven produce na ya mo ka bibi chere na ya no ka na se mi je chere awo me to ano oni mbranti ko fobia ni mbranti ko fobia ko da ni ko bo da ma be se ma ne ka ma be se mi je wo mu try ya akura bone na ne church ni ade na na wo ka ne dem ho no akura ya akura bone bi no Enke kan do ke kan no tere me. Oh ya baba. Pania friye wuti. Pania friye. Wo bia wo abu akwa bia kan kire pania friye no obo pania kwase friye wo bobosia no se da dwoda wa ma ya de ni fonyini beto TV no so efri se ekwanya wo dia baba wo ya fa so no me pese me ma wiase afa na nyina te se ababa wa no se wa kan dokodoko adefa sam amfa nkyere no a eka wo man ho kwai na wo ba begina wo se ne draw so hwan na woro ye na wonya wo na ba woro na hwan na ba woro ene se ne se wo de ho koka no a ababa wa no anyim no eno tu obi owo abua kwapotam wo pania free ya wo bobosia no wo mra no mekirem ekwa bi so no wadada no ekwa bi so no pania free ye akoda no wadada no omna samwa so yere kura no sebe mba ma no kwan na for so na da e rape but papa no so wonti ase a obi nkanche no na amanchi de boy mbo sika de sika de nipa bedu akire maame mra wo so kakra ansa na makwa on se woni be ma ho na se be ma no in fact so ma obe 200 million no obi so ba so be ma 400 pa cho wo be ja anwa ma na na kwa be so me de bibi she wadwo wo be ja anwa ma no okay ene hunim maame nche wade be good se wo so tie yen Sadia we fire lesson. Bear must say or found over 100 million. Yes, we easy, sir. Tis awesome, and yes, we easy. Okay, no man and a PA banner. Let's inquire fast. A woman so here, Sicadi. But no, and now they call ye. But what you say, you? We hear Sicania now the choir. Or be because or be as much as should there. Eh, there, self video, no baby and a bit may you know. And you hear me be and a bit may you know, mammy. It's your best say. Na papa na nsem na wo ka no eye me yase on kasa te se panimo papa no rani fie be zen 60 years papa nyankopon ato nsem e na de osika wo de bo abesia enkense real ba se wo bi ba baji sika na wo ka che ne se mame no na 500 million osa twalotu e wo bua kwa woni 500 million woni bibia wo di besia me no beda na mama 100 million na de wo nurses Mommy, let's not carry fast. But if any way, a quiet papa and fashion was done, were ripple. A quiet vision, were ripple. But papa na queen who say, at a 10 krona, and no, this Sikaka, one yano, what they are, their work about common, near beer and young quan. Nemo, they also walk cannon, a quiet vision, or be sure to me there some. Nemo papa no emmett, they say, what you to me say, one what that, our fidiation. Oh, because one casa there. Kamesu meba so kakaba we de wagye atum nemu wagye atum no ekwan be ne fa so etu oba ewura dem wana Asem producer wo ro no na oda na so papa wada roma waka sebu ana emetan afide we so no ekwan bi so ya na enidi atam but waka asem bi papa no sabi wonwe mpanedwe se me call ma me kura se wonya kwala papa na sabi ma me no na japade na ukodi ye ma me ne de waba akwani maame wode waba akwani de waba se ekwan ya wafa so no enhwe ye
ye frasa bra wo so wonya ho ebedu mra bi papa we obenya ho ne woda o we free juada ko obenya ho ne woda ekwan Nyankopon aboa no sabronsam na aboa no wanya sika kakra no ya tetenkro na wate di fie ho no ode ya sa no ma ne de ya mpre o because ya nhwe ya oyin adujama akwase free ya adujama ya nhwe ya wodi free we kwa da se wanyini wo behwe na edan wate temfichire no de sika nketenkete di repu nkola ekwan bi so ebetima sisa iti ade bi wona etokura ha esese ye edan ye tue sa tokuro no no obayin so no anyam wanwa uzo obayin no ofe wachinyam obibia eti papa no anyam wanwa so obayin sa se obedwa nanim so obema no 100 million no man ko baako na ni pruso no obayin wacho obafo wo so ni jana hwe na chi a Nyankopon pono ba kwa kamasem me chese afidie ndie papa ne betima yi no ekwan bi aso ekwan fa so yi na papa no esan ka edan wo bre ne ho ase e wo kwan bi so ne mo si dua bode ababa ne ho efe ne ho akọ ne se obayi ne ho fe me kan fu nyamba bode me kan komi mu so na ababa wa ye kan ye ne wa da mu asabe omo te o mo hwe ye abawe wa kama wo so le jana mu be hu enti papa na afidie ne de ayi no nemo 100 million no onya onya nemo no de wo mu say Oforisuo so obobodua akura wa amokura na ye na ebeja na manabo mama wate wo amokura ebeja wa moabo why woni nada ai wanya odifo Oforisuo me de me cancel ba ko pen na akire no e dia papa no beba umma ya fro Asem Mpe Nipa umma na de jamon adenuro ofisa wonamte ha wo free me wa wo free man kan so na ko na za utu kwan ya ko krom sinya kwan no utu baba no betu kwan no utu kwan no ba no betu kwan no ba ho de betu to na ma no se bi chato kwamna yenko ye bre no na ai Oforisuo be ma ye nwa banka na kuma to ne yem kukuru ni jaya keke so be jai ene ka twu se anwa papa ne ma na adwemre fi no bra fidie ni so mesi na adwe pa mre fie no mre fidie no so anya sa ne wure be hu no ho be bi ote wo ne o ma no mo wure be hu mo ho sa ukofo bi bana mimi nyini sa o ma me be di sa enkurasem se ba so ne ma benefie ni ma benefie okay what I say ni ma benefie be di natem na wo se wo ye papa we bana se wo kura no wa dwen de fie a wo papa etebri be kwatikesi akoto akwaketo ya hem kwabne frane ntama sabe ka frafa chemi abra ebu oya na baba wane so mia na nige na enkokrafo pass ono wote akurasi wonti odi amanti ni be mo tiri oso obrege obebre so we 23 years wonyini ye 23 years wonyini na 60 years okofa ne mo de gurase papa we osi bone damage osi bone damage na wo mammo de se Nyankopon ya adumu a edadwada ono mra ha no pa homache bra anye se kwa mi madwuma chena egoda wo baba juma bra wenti na wo ma wo baba mi ya juma dabi baba mi ya juma dabi wo mu fa baba wo baba juma mi kamba pa na ya mi papa wo mi ma mu fa baba wo baba juma nye wenti na ka so open your first eye kamera tie kwa free mi kamba pa na se so amadwada edwada se so ko wo ma me timfensi madwuma siame wamna baba me baba da wo baba juma akwa o dia baba wo chafia ho na ba ya ho juma wo chafia omro se dabi kwamre omro se wo mane oba ne kwa kwa oh dabi na se wo wanyimo onya ho no ka ni se no wanyimo ya me ya se bra ma panyini si se yes enkruma ba woni me susuma ni ya o ya ayo ya dodo na dia ni etu me bra ya dodo wo me bra wo ya dia ni kwamna papa wa boya mu kwamna susu man hai kwamna odisi no wa hawo odisi kata yema no kwane ababa wa ne nko kata yitio nana wadaruma Yampani focus mbi se asemba na nkeka ba na ma memfa konya we so na menka asembi nkyere menua bai na ema afufuru bi nso emfa enye afutu ni ade oba na nkasa no opeu oba na nkasa no na wope na semba na akeka ba papa no mum na ndi ni bo hye so na papa no meka bi atwere no oba na nkasa no wope because
nipa no waka kyerɛ wo sɛ maame nye wo sei ansa na mama wuska no na ɛyɛ ne ho ana ne ho gye ɛhɔ ne net no na ne ho gye because wonim sɛ sika wɔ papa no ho na sɛ wo ne ɔba edi nkɔmɔ na ohun sɛ sika wɔ ho a ohun deɛ ya no wɔyɛyɛ no de ne ho tata ɔba kora no ne di nkɔmɔ na ohun sɛ sika wɔ ho a ne kasa ne bibia bɛtɛɛ no de ne ho tata wote aseɛ asɛ ɛhɔ no deɛ wunim yes o sɛ ɛhɔ no deɛ wunim wumi yɛ nyina ne anim wo bɔ no fo ano me ne sɛ wo na wo ka sɛ wɔba hu sɛ sika wɔ no de ne ho tata ɛnam so ɛhɔ no deɛ wunim ɛna wusu baabi a wusu nim ne sɛ wo ka sɛ ɔba ansa na wunya no no wa defɛ na wo sɛ gye so ɔdɔn no ɛhɔ so wayɛ adeɛ wonim dɔn sɛ so yɛ adeɛ yɛ nyina ne yɛ adeɛ ɔmo na sa mo aso ka ho enti ne meka no ɔba na ankasa no na ne ho gye ne nua ɛma bi ensua deɛ wɔ saa nneɛma bi ho wote aseɛ ɛna na ɔka sɛ ɔka yɛ aka sɛ sɛbi ne bɛma koraa kyɛn na basa ɛyɛ saa asɛm ba na keka yɛ den aba mɛsɛ me nua mo maa no ɛdu baabi a ɛnyɛ deɛ hyerɛ nyinaa na yɛ sika kɔkɔɔ ɛnyɛ deɛ hyerɛ nyinaa ɛna yɛ sika kɔkɔɔ ɛdu baabi a moma yɛn susu fa ɛma yɛ nim briska na papa wɔ no dan na mpo ɔyare bɔ ne bi te sɛ HIV ana ne ɛkeka ho a 100 million ebetumi asasa yare no enipa wonim ne da sika ntu ko hunu da ko pa wo say because of say me pɛ 10,000 Ghana cedis enti me ntwa job no na me nkɔ me baabi one day die na one day no nim enema etumi ba sɛ no krasa wonyem a sɛ no krapa sɛ wonyem ampa nyi sɛ no 100 million ebetumi ahwa akora sa akosi sɛ akora no betumi abɔ ne bra ɛma no ɔhu nana edu baabi a yɛntu anibre ne nneɛma bi ntungu anibre ka ho na awia menua ba yi sei anibre ɛka ho because nipa akɔ akɔpɛ bosian wɔ no hɔ no mo wɔse me no bɛyɛ sei a wɔn ankasa wo value nipadua no umbu nipadua no sɛ wo so mbo ɛkyɛ saa 10,000 Ghana cedis no wo se mame nkotwa na wo de ɛhɔ no okay. na bɛma no yɛ fa si ne fa papa no menim Ghana mfoɔ mpanimfoɔ ho ana menka na sɛ Ghana adwumayɛfoɔ binom dodoɔ na mpo so ɔba wie school university a wɔde ne set aba so ɔba bɛpɛ adwuma no ɛgye so ɔne ne dance na wɔma n'adwuma no bi ayɛ obi tumi ka ma me ho kwana me no na ansa na mafa w'adwuma na reho sam ne sɛ ɔba no bɛgya ne ho ama no kwana adwuma no ne nsa nyɛ dɛ ɛnka ɔba we wayɛ adeɛ wanya kokoduro pa so ɔbɛka kaka yɛn reserve bi na yɛmfa ntwɛ papa no ɛfiri sɛ yɛbrɛ no ɛyɛ akɔ kama pa abrɛwatia ɔfɔso bɛma ma na foto no na kantankran ka de ama wo de ama ne ntene me nkɔ hɔ pii yɛnua ba no first of all wɔ yɛn fonsoɔ na so fonsoɔ na nya ba awie ɛna yɛ misa sɛ de de ba yɛ no wonim ɛtɔ da bi a ɛma sɛ yɛ pesika ɔte wei no pesika yɛ adwuma bi a de da ne so no ɛso ɛna ma ne ho ogya ne ho bɛka sɛ bi ababa wa bi ɔyɛ ahyawo ni wɔnya ahyawo ni yɛni ma wafo mu ti aware ase ɔmo sa akɔ we kura dɔn san ware yɛ enti wɔnya ahyawo ni enti obi ɔbɛtena nkyɛn sɛ bi a ɔbaa ne kɔgye agya no ma dodo na agya wɔ no ho enti yɛn siso fa saa yi na ɛmɔ kwadu na ɛyi ofoso bɛma ɔyɛ mfonso sɛ first of all wɔnim nipa ne da kro pa okɔhia no na wɔne no ɛkɔnya bibi ɛwɔ mpɛm nkitahudie no ɛno na yɛ mfonso sɛ onim papa no sɛ de wositie in fact papa ne kasa kora anyɛ ameka no kora nkyerɛ nipa papa ne kasa anyɛ onim sɛ de esidi nkɔmɔ na wo obi de asaba beto so sɛ ɔdo abɛtena TV so wo yɛ de ya ɛkɛyɛ bɔ odi anka wani nje wo twalo to ɛda anka wadi abɔ mama ɔma bisian ɛno akɔ yɛ adɔ yɛ na yɛse yɛ ba bɛ capture so mpafo yɛ bɛ capture ɛdufo nya beto TV so a ɛnkɛ nya ɔde ɛnyɛ nya ɔde hwɛ wonfo dɔ so a wo yɛ ni nyina sɛ wo anya adagye anya de wo sɛ wo yɛ a yakase be nya adagye de ama papa meka no kora kyerɛ no ɔpa wo mla ɔpa wo nyai final thing is wafa no 60 years awenga wakwa 23 years anya na bibia ye ko kan mo se amangubunu ye te de asia ma na bra wo sa so no wo ya ba no wakwa fa na mesere se yese ne ma no me ya se yese ne ma no esa di wo yechi ekodi di na tam woni fie waja se nka me anka baba beto me hwie nso ohia na agum so wo site wo na no di se bi ensam a ensem fra
ɛna ɔde ne sika a wanya lotto sika bɔ mama no ɛna ɔde bɔ besia na me ba bɛpɛ besia wadaada mo ya so ɛyɛ bɔ hyɛ wahyɛ me bɔ di bɔ hyɛ no so eto ka so man sika e fan sa baba o ya hyawo ni waje atum wo ya hyawo ni wadi na wia wo fa di sika ma nai so hyawo ne bo ɛdo na wadi na wia wo fa di sika ma no wo ya hyawo ni ma me gitum wo ya hyawo ni oba bia ma dodo na ya hyawo fo ya je atum wo ne na ba beda wie wo se wo wia ba ma ni sika no nti wo ya hyawo di waje atum fa ni sika ma no na jaw kasa tente gwagbagwa wo ma ye nkasa bi obi no udi nkomo wo ma na nkasa bi ena ne ma me se ne ma me na de na se ba ese be di na na aya ne ma me na tam na sra ko so akuma tokro bodwe se ne se ma ba enti bedim na ma me ba ni sika na me ena me de me ho aba me si di me na ma me sika na wadi awie obi a wo kɔ ma adwuma wa ba wa anwale kora wo horo na so da bebutu ne so e ma ye bro nani e ka wo sika mu nti no fine me se waje atomo ya hyawo ni na emom wadi ne no nko ade me sraw betua sika no nya sa ade a papa oho beje ye dumfo nyi beto kasafidie no so what you say wasa ade ayi ye friend say wo be ma no so akopa de kosua se wasa wa fa afuro ai ye cheke na sesi so a eye wa wo de a eno so wasa nya ba wasa na ne ma no mu hwe ye de ade ye wo bi odi ye obi no so mu ko odi a che bedi de ababa wa ya tama aduane wo mo sa wase won ade betima boa ohene wase won di ya wo mo betima boa eduabo ne betima mese wase won di ya wo mo ababa wo ne ya ahya wo ne ya ji atum na emom ukodi ahya wo ne bia na wotua ne ka enti wo gini sika wo de ma no enti wo gini sika wo fa ne sika manya sa de a wo so be ma wo modua wo ben fom so de waye nanso okay wo modua no wo ntoma wɔkyerɛ nyame yɛ adom a Saturday by Monday papa ne yɛhu ne ha sɛ no asɛm ne yɛbɛtoa so Monday yɛde picture bɛto so ama nipa nyina hu na wɔsɛ wɔn pɛ radio so tena baba wa baeɛ no ɛsan sɛ yɛpɛ sɛ yɛde papa ne fo nyi bɛto so nti no wɔno so yɛakata n'anim wagye atom sɛ nyame yɛ adom a by Monday yɛhu ne sɛ pɛ yɛde ne fo nyi bɛto TV no so ama mansa nyina hu ne dwuma papa a wɔdi ne wɔ na ade sika sɛ bɛbɔ bɛsi ɛba no akye awie ɛba no akye awie no so kora ɛne asɛm bɛkasa me nti asɛ ne maame sei ne maame na de rade wode da seba sebra be di na man sika be ka kire mo fo so to aso nsa mekwa okay anu ti yan ka kire kwase afriye wadu jama se sebem praduasa se nyame to nsam a nya nwomo a ensam frasa na edi sika ye o se wonim se ababa wa no se wo ye under age o se wanyini atrao wontie de meka na anwumire no ansa na wo ba be gya ne ho ede ama wo no na waka sem adokodoko adefedefe sem ebi na ade akere no ababa wa no ebeje bosia no wo se 500 million titisika no de unya mfama no na mom 100 million ade be ma no na 100 million ade ma no de enkonko yesika wo de ebo ne bosia na wo betumi na atena na wo de sika no aye adwuma na wo de sika no ya adwuma kura na konka ya wo be ma ne bia ka ho eno because say also be wale ababa away no na traffic say woni yire woni ba eti asema me ka traffic ne say adokodoko sem o ka kira baba away ansa na wo tumi awo no pieto ama na tumi ne na da no eno hanko awadifo efri say wadada no ekwa bi so se ekoko to se sie ya ababa away wadada no empo se wo mu kura no mo ye ba si bradwuma no se na anwumre yi ukona ne koda na wantua ye be sibamo ye be bow etisa wo ba ye oti hoyi wo pese o kire se wo ne dae no 50 cedi ni watua 50 cedi ni watua akwasi afri ya du jama gina yie na waka chewa ne ma wa Asem Mpe Nipa dwumadie so gina yie wo ye panimu efi aduasia akwala kura kai wo ye onana wo ba ye no sika no so ma no onya bibia mfansia no na wo se mame no na ene mia mema 100 million efri makomam jefa kwaya adwuma enfa so ba so kra mesa ma bia ka ho ada na ne da wie ye no fa sika ne ma no se bi ni ho kra no a ne nansa so no ada na 100 million no fa ma no enu ti no wasam wa wo kan ye no ena ma baba wa we wo prince so ewuro ne ho na ne dai God na emuna ho ne ti no ne mana omudi na jo ntie mu papa ba no wate mu ato agu baabi wo so ni yiri ni ba etimu ntie record ne wa ha se eno no emu na hokra na ye komu a e wo o se wo ni yiri enimba
na sasa bempre dressa ukọ omo ba si brai udi ne wan dua ekwa omo do be fa so no etu oba o 20 deserve 500 okay etipania kwasi afriye won kra ne atode ama no eda dwoda se yanto kan ye baba wo hu se ababa wa we no kra no se wo ya hyawo ni pokura no a e wo so otua ne ka wasa ne bo hye no se wan fa ama no a ababa wo wo yi sanya koto a wo ho kwaso obodua efiri se hu nsuo kɔ ne ho eye tie 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 hello Oforisuo bena yey Maje so anaji bi ko hina yewa kasa enene di me bi ewu ono no fisika ye adwuma ene na me se me mfrɛ da me se me mfrɛ na me na ebi atumi de na gei de wa ya de so ya bold timi di aba me kwa de nipa no timi se me pe no bo de mate bi sa so le kata ne ni anam so ma so le bade that no wo baby na me so baby brema me de adi ma papa yi ene me na papa yi diskai be mame na mde ma de asena ena me dawa mi nya be de wetia e bod de wa na papa no hello Ofoso Majoy Peter yentie Ofoso em de pass o ti di ta tu me aba mo Sompa mi de mutimi le na Ghana am say you phone one man kwasi asem so fa lo am ti amuji because of say wo manyi ka ka we mu asem ya papa ni mu yi eni say e tu ti ni nya papa sa yi fi ko na asem de baba mo ko na yi fi ye ti ni nya papa na pen ko mi ji wo Ghana pa mu nya ti ako enya nya sa tem kan ti o mtete kwa se tem ya bi eni say wa say ta so sie nya sa me man so ma ji mi no mu di papa ti no se mu no obi di bi say di mu aka be mu de mu sie nya sa me da wa ti hello Hello, Udin baby afrefre. Ofoso obabi ntina ne mo kasa yi. Etima. Ekasa fi etima. Okay. We dey me boma fa se ne bojuma fa. Na ene dia se mo hiti wo papa no so dodo. Mo mama kuma mra fem. Na dia matini ye wu ya ti we no. Minia. We wa betre no kan dia de. Papa no wo tie ya mo won suro. Mo won suro ba no. Wombra no mekani famu die we nkyerese wokum nipa ensem ne bo aya na ya me nwanwa se so bi asem be radio se na do be dikaba ate de wo atiri na ate ya no wosuru omu yemfa na no je papa boy obetina na papa no ma no ko zu da ne yi onza atire ba ma yi ba ne Oh. Hello. Good evening. Majeso Udin baby afrefre. Cape Coast. Jamasa. Yentie. Asa, someone me say, "Man, you and we just can pay for." Osei. I say, "Man, someone me say, man, you can pay for." I say, "Man, you can." Open and you be a minister. Only me say. Yentie. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Kasa firi koronoma France, your friend is fighting. Yentie Fati. Hey, Ofoso be my name lady me ra ho pa o mi nua bai. Ana ya dey. Bisa wure ne dansan wa malisika. Papa na ya de kwa, mo fa ne fam ra pa so. Hello. Hello, Ofoso. Yeah. You are many adwuma. Adwuma dase. Idiane donkey. Donkey yentie o. Ofoso no kwasem pa se papa no. Anya. Ne mo je no so anya de papa. Ne say all the best and papa. If you go no ya no ka ga ta te. You be the boy. So, now papa say we dey come for music. You dey nya de kwaso. Apa ni de we no de papa de ya na he ni mana. Ontia, because of that papa no so I don't know how to do it. If they cannot put to me, I'm going to get my name. Okay, hello. Hello.
Baby afrefre. Me ka se fere jama ha me din di ama. Yentie o, adu jama. Tite yes di wonya na ni duma odi ano no. That's it. Ni nyansa pa woni ba wonwo da. Oba wiase wonwo da. Omfa oba kra mo bi nka se wonyim. Tete ababa ya. Obetina ayisi. Munya no na emo mababa asomeka. Nyinsa na wo ampa wo man ngo ho. Nuonwo man na tobe no oye. Enya de so obetimi aye gagai afa no ho di. Maame na maame emema ho. Maame wo se sa no oye sesei. Oya me bobo tia me bobo e man we konu we aba suban ne nye eya nka obetena ho. Ni juma wo di ano no. Nka obetena ho. Enti oba no so anyima won de wonwo emfa man no oni ba o wiase ba dia. Ogoda oni ba o wiase ba dia. Na no akwa se we de watimi anyam da profe. Watawa na ma anyam. Eyo nwanwa se ababa wo yatimi anyam. Atimi anyam ebinti da. Yenti bin sanyi sam krata. Ayo. Intini sanyi on de o man ngo. Emo 100 million no. Obaji no aka awa ma na sa hwe ne ba ma no. No hu ababa awa no. Na hu ne me hu ne mu yi. Akoso bonkane a. Ayo eni eduru o ma ya hu ofe. Ahofe pa nya seketwa. So ya kokko ba na o ya kokko. Ai kokko. On for ba tuntum da. Jiro ba. Yee, akwasi afri ye nanie. Hello. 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 Baby afrefre udin. Hello. Me tell pa, baby afrefre. Hello. Yentie o. Me ba to. Me fu abata mo musubante. Ya fana fam na kwangu. Watu na ko bitani kama faya juma. Manu ba de ya to tukana ma. Ni sai na sere tijaba. Ni so ni mi ya ba ni tijaba ja. Mun shi babban mu aka sanga kuma kana tuwe di mu. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Tell me you can say free one sasa. Yentie o. Oba no ni na bra di kira ma na wi ni san. Eye na ma ama bo mu je ni bere. Okay. Hello. Alright. Yay. Obey. Yay. Aye. Ahiri. Ahiri. Oba. Aya sam. Na ti na ni ta so ko di so di de la yo che ka tia. Oba na pa sem do. O mi ya ba je ni che ma ba de ya. Oso o che ki papa o ne ti e ya di ba mo si bi chu ni bi di. Ade nyankopon ade. Oba na kwa sem je odni ti chu ho so dia. E se ti me ni pa kra fi o. O de me ko di sa ho ni na ni na ba bro o ko ba bu ti asika ba so ba de me sa ko ja na to ha ma na so ni ma se na pa no so de proja se ya so mo ti de di ya ni ko si se ya cha ho den sa ni so awi 20 ni ko fa ta ni di ya hey ya fa last caller hello Udin baby afrefre e ko chen ko di evening ma je so oba pa me pa cho ya friend say wa Aba fu yentie o. Kra e dia che ni ni aba no. Asama esi eya homesi eya ya. E bi ga to me pen. Ba ya bi ese we si gina ye. Na we titu na na mo atini ada se no ye di. Be ni ni na musu no ye da mo se. Because gidia we nya yo. E wo mu no. Ene na mo we tini me tu na mo no. Abemo. Me ko ese obi ti di me. Na kase me tia me registration free keke. Ona me tia basta. 10 pesos a cry. Oh. Yes, anka. On share wedding. Mama pe me movie na me tini catcher no. Na after the good baby na me na cry me come on. Because me ni chefo, me mama no papa. Nso me ni chefo. Into one shadow. Okay. And when you get to food where she say, "Ni say no be you said your mama ni tu ni for." And you can't go ye be fufu. If you are cross on you, yes, no, don't keep you saying. You do see the one say, what book of focus here, and so the drew see, and then it's one down.
Okay. Opani kwasi afri ya du jama yase saa na ate. Yade ya ma ukrom ho. Nemmom adi wo wedi ebede wu. Asem Mpe Nipa ya ntwe ma ni nyina ne se adwo da braboko. Ene ewunie ababa wo nie ne kama ne firi ho. Na fa sika wo de hye ne bo ansa na wo wuro ni pieto. Na do be ma akoko ano. Twiama no na na komanto ne yam. Na nya sa ade ababa wo ikwaku ozo bebo ni dua. Onim ya diketi amanfo kakahwe eduru mebi a enkura wo mu twam ko ba mo mofo. But we be man so de ye kan obi se oba ye ni bre obi ani bre. So oba ye ni bre fo na se wo be man so se onim nyansa. Enya obi hyenhye bia na esika wo. Eye go. Ti asam na ye kan no obi e kan oba yi. Ye titi to fosuo utimi wo oba bi. Eno nche se kwayire no anase kodaada no. Woni akura kwafo na baby amoso ye no udu na utwama ni bufu wa promise no. That's it. Enu ti no nam wa mo amofra na mpa ye no mo ya adwen. Ba u gina wo se oben so ye bremu na wo so be ma na wo so kofa no be very careful kwa Kwakwe wo bi nkase be ma bi nkofo oba. Kwaku tie miye wa ha. Wo bi nkase be ma bi nkofo oba. Nemmom asembe na wo ka kire wo ba na wo ja no honde ma wo. E ho ne nye no. Enti wo obi ri wo fe na se wo se wo kopa kofa no na wunimu a me fa nkwa himfie ne ko jan himfie ka champa di se na minim. Ti ama ka. Abrotia. Ofo so be ma oba sa wo ko ba bi wo pa adwuma na panyini se ma ne wo nansa na wa ma adwuma agi adwuma nansa. Onu obi koda agi sika no wo se di ma ne wo nanwi ansa na odi sika na ma wa mesra mprenji sika nansa. Na ne ho ye ne de da ne be ma asore no be kansem de ne esi kire ne e wonsem na akire wonti no eno ne ye futuo ye de ma ema no ofo so be ma ye ma ne 0546 88 3287 0546 88 3287 and a 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and a 0552 0955 93 0552 0955 93. Yes, and for happy birthday and for Pastor Jonathan Owusu. Or no any executive secretary Edema Ashanti Central Ghana Conference of SDA yenyaso ena owo ene papa ade abechia mana ye na woda wo kire nyame ya domo a ena eye wa wodenti no ye ma happy birthday in adi yesre nyame pa ena edema onyankopon to nwo sere mu onfon free adomo enko adomo no mo ani so ade hunu se obetwe domade ama nyankopon no entimi emra mu sa emfa wo di dwuma onfa dwuma die nso eni agonti happy birthday to you ye free ona yenko ye nua ba ya ye friend no Emmanuela Osei eye Ella papa bi ye ne no ena na wo fida dem Fox FM o kire nyame ya adoma Ella it's your birthday nyankopon enkoso anhwe wo so on crowd e wa bra ho e ma sem onye wa koma so ade nyina fama yesre nyi che ya pomden e de ahoden e wo mu e na e de e ma wo ntine happy birthday nadi Michael na wa mfa na ama enti Michael so e kire nyame ya adoma na wo da wo ka na dan for Michael o kire na wo dan ti Mickey darling ye ma wo so happy birthday Ella baby no nti happy birthday to you Michael and Emmanuela Osei free Ella baby no now when so happiest 60th birthday ye way free Danny okunupa Danny okay yanka se nua be me kode amacho wo se wo josom cho wa joso nti wanya mfinhia na duosia okunupa Danny se yanka cho se yankopon kwaso enhiraw na onto won kwanem emfa emam afe yenko yenua ba Crystal V wono so ye fan kase pa eya wo hwe yedwumedie o Hollandia bochimem Crystal V it's your birthday yankopon hira na dom ena yesre dia ma yankopon fa ne kanea ni wanim onye obambofo onye wo chem ena wo katabo wakoma so ade nyina da yankopon hwe afia wode aka won fie ho na onye emfa monti happy birthday to you way every Asem Mpe Nipa crew no ena yede emma eye nuaba Crystal V na when so every big quash yanka say nuaba ema ya wo fadwumede ni agro owo bogoso ne ba efo kwashi okosuku ewo Ramaj Care Inspirational School ye no ewo bogoso ne ena abofre wanya mfinhia ensiente no efo opapa se odo papa paye nyankopon koso anhira wate onno mu nimdie na ne papa mo ne mentimi enya me wa se wate hwe ato so sa
ne maame pam nneɛma nya asɛm ketewa nti no o maame no papa so mo do papa ye na nyankopɔn nyansa ne n'adom ɛne ne nimdeɛ ɛna wɔsrɛ de ama wɔn so every Miss Abigail Obey or your student ɛwɔ Amstead ɛwɔ de ɛkwa Dr. Gordon yadodo na ɛfrɛ Costello wɔyɛ lecturer ɛwɔ sukuu mu hɔ Tanoso campus ɛna wɔ kyerɛ mathematics wɔ wɔn no yɛma happy birthday Abigail sɛ ɔdɔ papa nyankopɔn kɔ so a ensure na ɔnom nimdeɛ na fa kyerɛkyerɛ wɔn da ne da sɛdeɛ wɔyɛ ɛma wɔn no na yɛmfa nkyia kɛseɛ ma yɛwura Hubert Michael ɔno so wɔ London ɔmfi adwumadie ni agora Asem Mpe Nipa yadɔfoɔ ne yahwɛfoɔ nyinaa so yɛda wɔn mu ase ne titiri okay abranteɛ bi de abegya yɛ sɛ wɔtɔ dan bibi nti ɛwɔ akɔm abranteɛ bi de abegya yɛn sɛ wɔtɔ ne dan yɛsɔre akɔ no ɛwɔ akɔm ɔfen so akwantempɔn no so baabi a customfoɔ no wɔ no akyire hɔ pɛɛ ɛno nti no obi a n'ani agye ho biara no wɔhwɛ sɛ ɔbɛpusu ahoma wei na yɛtumi ɛne no aka ho asɛm ɛyɛ 7 bedrooms ɛwɔ akɔm customfoɔ no akyire hɔ pɛɛ na asase a ɛda ho no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛyɛ 120 by 120 asase na ɛda anim no wobɛtumi asi aborosan ɛwɔ hɔ ɛno ti number no ɛna egu TV no so no 0552095593 0552095593 ɛdan no ɛwɔ akɔm wɔfen so akwantempɔn no so no custom baabi a ɔmo checkpoint no ɛwɔ no na akyire hɔ a ɛna wobɛhu saa dan ɛyɛ 7 bedrooms wɔ gym na wɔde adi ne dwuma ho hene nti ɛna igya mɔwerɛ ɛho nkrataa sɛ nyinaa ɛwɔ ha yɛde valuers akɔhwɛ dan no ɛne boɔ no so ɛda fam ɛno ti sɛ w'ani gye ho a na wafrɛ ɛma no 0552095593 0552095593 ɛwɔ akɔm ɔfe so akwantepɔ no so asase ɛda animu ɛnya asɛm ketewa wobɛtumi asi aborosan ɛwɔ animu ɛno nti na ɛho nkratasɛm deɛ abɛdi ha yɛayɛ hwehwɛmu ɛno nti ɛna yɛnya akwanya ɛde ato yɛ TV no so no aha ɛna brɛbɛma yɛde Asem Mpe Nipa dwumadie no asie wote wɔ mona samoanka odifo pɔkwabna David bɛma usu kantan krankan ɔhene yere maame yɛboa akua asuama bronya wɔya abrewatia wote ne nka akwani asanso obu bia wɔboa ma Asem Mpe Nipa dwumadie yi ɛkɔ so no Osei Aboagye beso nam tenam na mede Asem Mpe Nipa ɛkɔ bɔhyɛ asase so me ne mapamfo yakramo yɛkɔ long time.